ensase ho mansosem empuntunyuma ho nsem akosisen anwumere no ne yesim kunwa ye de brew baabi a wo umpotam ho a wote ede na ekoso a wani nye ho usuku asam tesen wadan ho asam tesen bambo mu nsem etesen umfidi nyuma ho nsem tesen baabi adwadie no kono enema etesen wani je ho aban na musini na wo baabi a wo no ede na wo ye de abo wasetena na wo brabo eno so ye nsem anwumre yesim kunwa ye be biebiem ne onya kwan na wo so atimi abam na wo de abawuram me da bia me ka ekira wo se ye transesei no a asem no de ahinu na ye ka ye tan asem na ye ntan nipa ye ni ha se ye be se wo bia adwuma da bi ne mom ye wo ha se o man no nti dwuma de no den de me man nti ye sim kunwa se no a ye ni wo bia atem da bi ne mom no de nsem bisa bi akodema no ye bebusa na asem na de hian ya no bi de afiri no ho no ye be ya no na wo twene ne na ye se dwuma de yase ye da mo nyina mo ase ye ka wo se me man nti dwuma de no nie ye 93.1 FM Sompa FM suni ya say live e wo social media handles ni nyina enti wo fa ho no ma wo be hia yen ye da wase anwumere ye ni so se wasim kunwa na wo twa yen se yen ka jangum ampa ye ni wo na e ka jade agum nti na anwumere yi ye ni abre ya ye be ye adwuma ye be ye ya setera mu adwuma ye be ye bambo ho adwuma ye be ye suku ho adwuma eja na bia ye be ye ho adwuma adwade bia so ye be ye ho adwuma eniema bia ka wura mu aban no wose wo ye ye be hwese eniema be koso sa no waye di aban edi mene wo mienu yen kakra ya wote ye no edi akọ no aka nsinsemu no edi enti na aka nsinsemu MC no wosesen DC no sesen na MP no sesen ampa hwan na esisi wo baabi a wo no baabi a wo ye adwuma no hwan na sesen no wosesen edi enti na won si wo kwan e wo de wo ye ho baabi a wo na to no utua de utua wo to no na wo tue atwam no ye bia niam bi ani so kyerɛ wo e ma wo nya kwan bam dwuma die no eye me manti na Kwabena Kesse nie mapamfo e wa ha Kwame Asare e wo fie ha saa so ena na wotwe atwam no menua ba ma Kwame Redu eye adwuma bebre e wo kumase ha ba ne saa no na ye bobobobɔ so na wotwe atwam no ba bi edi nkomo no ye bobobobɔ so wo hunu sade ne ma esikoye Kwame e wo fie ha enne Kwame fo no mienu mu nyina wo ha Kwame Asare ne Kwame Redu me mama kwa ba nwumere yi na bibia boko de oh nyame adom busho ede nyame ase papa ene zo ho ayefe aseda ne de mawurade me ka se busho Kwame bunia de bia no ye start say na me ma just a minute baby na wa pro minimum yes de na wani atwa so pese Ghana 40 just free your mind na me nkomi ne be ma Kwame Redu ho minua asem ni bi wo ho a ohuna na ahomete okay na edi se ye ka ene ye be ka ho asem minua ma me mfa nko Balekasi road ona bo asem so ona bo bani to nti ekwan no mo hunu anaze mo huin me pese me buso mo just a word se ekwan no mo hunu anaze mo huin asuo fa Balekasi asuo fa Balekasi baabi a ye dam wo baabi a ye tu abo menua wonam kwan no so a wo bekasa baabi a wo kɔ ne de ho me Ghana ho ye Benito mpese ho ye Benito ne ona bo asem so nti mo twan ame abeto abanza na mo akase mo be ye kwan na se de hofo na ni esi abre no ona bo asenso ni Benito ye sere mo se mo wo bibi ya monye anye sa se de hofo na ni esi abre no mo hwe ne se da mo besi ho no o hwe asem baba o mo ma ne nyante se enkane no a ye fa ne se MPP de wo ye den ya ye beto ama no no wo hwe ya wo be wa adwen se bedu ta ma wo be wa adwen se wo be ye no wo be kɔ no na boy sina ho no mo bu afu o ekwan na ye den minya Kwame aye se wo fa kwan no so a minim so mo video so na nko mo mfa ento Facebook na TV phone nka ni hunu de kwan na ye minim se bi o mo video so na komo show no mu because udu ekwan no chese unye ekwan ye kota ye se adana mfutu kwan ekwan na ye mfutu kwan chese eya me wonwa ye na de ese ya wo mu ni se unim se tama ya beto aba 2020 no park bi wo amanfrum omoko ye se park no omadua so nsensan de ayi kogus na na do kura ba eho no obegina e wo hwim park ne so minu akohwe park no asada ni mfuturu enti e kana mo ba Ghana sa no na asese yenti ase e ba be di obi atam anase e ba beta obi but mo yam ya ye say asempanyimfo na yedi mozisi no ase sebio ye ne ye pe ene ya beto aba ma no but mo pa ye chew se nto aba ma mo ansa ne ato aba ma mo e de na ekoso wo Ghana no ada boni ba na o manfo ya ye enti wo mo te bale ne ene amanfo mo ni asuafi o mo nya nipa e kwanye ye nam so pa menua me se nura
me di so be 20 minutes ubedu ana we car na say si wo ubedu ana car say si wo eya mo nso mo mpesa so sabi o sika bebre ba mo kwatra parliament ya mo die no enti mo timi mfa $1 kura mo aboa no mo fa me yi kwan no enti se total e sen ade se sa ne ko ekoye ya o mo boaboa no gu ha ya anti asempa onabo o se chairman sabozu ba ha kamanfo be ye ne nyedoa no enyi ya mpesa bi etie enti ekwan no enti onabo ba ni 20 wi onabo asenso enti unwi enti se wo hunade na wo ya fa ho se sika kura ni ho a mo de ya mo nkotetem na suafiafo mo ye nipa sometimes udwene ho a wonte ya MP no yo MPs no wonte biase wonte bebre ase this yi wo ho wonte o mo ase e no ka o mo se MP de wonya kwa na emom no olobi o mo wade e fe ne se lobbying skills o de ne ho wurawura mu a na se wotimi call na se eba then na wotimi ayema amanfo so ho ato mo nti o ka beka se MP nya kwan but we understand clearly say mo campaign so a mo ka kire yen se mo nto aba ne mayen na ye ba ye be ye mo akwa minim se ne wo nsem bebere ka kwamna eno ano sa asem no mo ka no me no mo nya adwene de ntia me no mo nya adwene se enipa no koye MP a so yusu kolora tina obeba no yusu Land Cruiser na nya ba akonya mienu enti sabi o Land Cruiser ba akono o tete so now the be beto sapetin di go man for kwa so a wo be ka kire enti wo de wo ka na se wo de se kwota no kwa no fa ngusukura no me see honorable omo ye kwan e kwan de so omo ye because omo ye kwan omo nya kwa Land Cruiser so no omo dida mu no e de boy say unim Land Cruiser ba akobo ye say afi bia ye ntoma enti wo kɔ na wo so wo be so mo manfo no enti se government in face kama ya me na me se me ba be so me manfo me ba be so mo sapetin de boy say ya to abo say ya kwa na ya sabu diesel kra di mama omuni balekese enti wo kwasira wo me se me sira mo omanfo no nya ba bi ntenti mo fa kakra mra ne mfa kotale kakra enti temu a enti omanfo no nya kwan papa so mfa me da se ho sadi no mo ya ne de mo kan kire se MP nya kwan sadi na twam ho me so me mind djumade no ne we ni yam prapra kwan mu afa ne ye be kaja ne de agum we me na pro ne mire mu keke na wate ase esu se me ne no na edi djumade no wo fie ha me nu ya be ma kwa me redu wo ha adwuma no ye nyina na ye to mere bi a ensem bi ha ensem bi de ka na ensem bi sabi won so wo se bi san kofo enti ye bebusa ensem ne kwa me so ye adwuma bebre kwa me akwa ba majosu kwabna na ho te sen nyankopon adom me ho ye pa efie bokɔ de nyankopon adom na no children's park wo na wo ye adwuma wo ho me pese wo brief ye tiefo no se just after see ye din komo wie na wo twene ne nsa kire ye bi aba na mpanifo no sesen kwabna said ya nano honorable ba ha obetena ha din ko be de fa ho me tu ho na mo kwabna bepme sa abria me kese children's park ni bibie ni ho mo a etumi akoso honorable ba no hu se o kan se bebre but yes bepme sa abria me kan said de ho ado no set ya ado no kwabna de tia na tia ahwe buada sa na tie na koromfo no twifa mu sa ne media ye koso ho ado kwabna na wanya wana abo no afre no honorable no ene ma frɛ no bebru be de ho mensan nyanka ye mfa ne se bia na wo hui o de ye mfa ne se bia na wo hui yes na otwim wa ye adwuma kakra boye nkomo kwabna wo de wo torch ni chinchin ye no wo torch ni nyade ye kwabna ma pra bo no unse dwumadi na ye die no se de we di kanka no ye hwe se mpenifo be ye dia esefata ene dia esefata na kwabna na watwe we mu die mebo mataba mu na metifa asantema ntemu a beebi a mekɔhye medwumadi ase pa e ya agona akrofo so ɛhɔ ɛna nana usu echan council of state Ashanti region ɛhɔ na odine hene na mekɔ hɔ kɔna ball ɛwɔ kurum hɔ no ɛyɛ ahodo mini misafi sa video no wɔ hɔ amon fanto so mai na ball ne yɛ ahodo mi na kɔmna ɛwɔ kurum mo am join ye Facebook no bo mu sade ye ka ho asɛm honorable Paul Crunchy ɛka kyerɛ me sɛ sabre de ba ko de o ma ye ho adwuma na kɔmna wo hwɛ kɔmna me wira ho wo di video bi sande me taxi rank hɔ no minim sɛ ye no no me ba so mi fra aguna akrofo so na me ba aguna ɛhɔ de ye aguna no na aguna akrofo so hɔ de no kɔmna sɛ wo kɔhwɛ a board enie picture na wo kan ni we ye aguna nkasa de ni akrofo so hɔ de ne me de atum but em sɛ ni nyamai e kire be yi no nso so akrofo so hɔ de no ɛyɛ bola kyɛ sɛ esum wa ba mfie ba de wɔ nie honorable no kyerɛ sɛ kuro no anka ne na awukutia na no moto bɔɔl no guo but sese no ɔmagye nsase ni nyinaa ma ayina ba bɛda mfimfini bɔɔl na bɛdi mfimfini ɛni ntini akɔba sɛ saa bere deɛ nkuro ɛdan atwa bɔɔl no ho nyinaa hyia ɛni ntini na kyerɛ sɛ bɔɔl na bɛsi kuro no mfimfini ɛna adan ne agyapadeɛ atwa ho ahyia na sɛdeɛ bɔɔl no tenten sitia no sɛ nsuo tɔ a kɔmna edwiri ɛsoro
mframobɔne ɛne nsuo ahodoɔ a bɔɔla no de ba no ɛne ne dwiri bɛgu amanfoɔ fie na wokɔduru hɔ no ma Kwabena awerɛho mene ɔnabo no gyina ho ɛyɛ video no nyinaa wɔ hɔ but ɛm sɛ ɛno nya mae Kwabena ma memfiri agona akurɔfoɔ so na memmra agona ankasa nso agona kurom ankasa taxi rank bi ɛwɔ hɔ nom no Kwabena mene ɔmo mo hɔ no di nkɔmmɔ no ɔmo kyerɛ sɛ na awɔtwe ɛne yɛprɛ wani yɛ video wei a yɛ ka ho asɛm abusuafoɔ yɛ amodi akyi ɛna nwumere no yɛ ka kyerɛ wo sɛ dwumadie no a yɛdie no ni ha sɛ yɛbɛsɛe wo bi adwuma na mmom no yɛwɔ ha sɛ deɛ sɛ wɔyɛ adwuma no yɛbɛhwɛ ama no ayɛ sɛ adwuma no nti waa wohwɛ sɛ taxi ranker taxi gyina elodu fa nipa kɔba ɛhɔ nie ɛho adansedie na da Facebook live no so nti wo deɛ wopɛ a bra na bɛhwɛ sɛ yɛn na yɛbo a me nua to aso agona town ankasa na saa taxi rank ɛwɔ na Kwabena hwɛ sɛ deɛ ɛhɔ sitiɛ nti ɔmo sɛ deɛ nti na bɔɔla no da so gu hɔ nom up to date Kwabena mebisa taxi do ɔmo kyerɛ sɛ na awɔtwe ɛna zoom line foɔ ɔmo kurom ɛbɛpra na Kwabena wonam kurom hɔ nom wonam station hɔ nom a ɛde sɛ deɛ asɛ wonam koku ase na koku ahaban no ate egu sra na wonam sra Kwabena mami mfiri hɔ na mensa amra ebeduru Kumase abɔntene so ma yɛnkɔ so amhe ya woba so ame a baabi yɛfrɛ wo baabi Kwakunto house na buru san da bia ɛwɔ hɔ Kwabena monka bi ada hɔ mfie baabi kyerɛ yɛn yie ɔmo tie ya nwumere no kyerɛ yɛn yie woba swame o swame asɛm na mekan wura aseɛ hɔ baabi a ɛde kɔkɔtɔkɔ no torrent bi wɔ hɔ no ɔmo tie yɛ no ebia na ɔmo nim baabi pɔt yɛ ka ho asɛm timi fa ne sɛ so wobɔ Kwakunto house wa obi anim swame hade obi anim jana bia bi wɔ hɔ Kwabena hɔ bonka bi ada hɔ mfie baabi hɔ nie lucky ni sɛ na ɛyɛ akɔɛ sɛ deɛ ɔnabo ɔsɛ kyɛ mensa aba yɛ yie kama wɔ wokɔdwom hɔ deɛ yi na weediɛ ada hɔ baabi hɔ die na Kwabena bɛduru hɔ no mu a fence wall na ɛwɔ hɔ no ɛne fie mmienu ntam ɛna bɔɔla kano ɛnam na woduru hɔ no mu a Kwabena sɛ sitiɛ no ɛdidi fence wall baako ase ama sɛsɛ no woduru hɔ no mu a sɛ woanhwɛ nyɛ bɛtumi agu agu so ɔnabo idi malaski a ɔnna wɔ hɔ minim sɛ ne de ɔbɛba fia ha ɔba mumi sɛ ne ho asɛm no so ɔbɛba fia ɔbɛyɛ meda ase pa sɛ Kwabena yɛnkɔ adum wura adum a baby hard ɔmotɔn hardwares no wura mu na wosi mfimfini hɔ mu na ansia baby a adumfoɔ kɔ strike ɔmo yɛ demonstration mfimfini hɔ a ɛno nso so no bɔɔla Kwabena mi kɛsɛ deɛ ni hɔ nanso deɛ ade baako ɛwɔ sɛ ɛwɔ ɔmo hɔ no kyerɛ sɛ yɛprɛ bɔɔla no nyinaa no a instead of sɛ nka ɔmo de bucket bɛbɛsi hɔ na ɔmo de egu mu no ɛhɔ ɛna ɔmo de bɔɔla no edi sum ɛfam kwa ɛna bɔɔla no guo ɛni nti bi a bɛyɛ nansa na sɛ mɛfa ha di a Kwabena woduru hɔ no mu a wonya hwene sɛ ka hɔ no kɔ sɔm de dustbin bi bɛsi hɔ sɛ bɛyɛ nka nwura ne bɛtumi agum na mpanimfoɔ abɛfa ɛnyɛ sɛ kakra bi Kwabena sɛ sum wɔ sɛ tie ni ɛni nti sɛ yɛmɛfa yɛ a na sɛ yɛmɛfa nkɔ yɛ a Kwabena kyɛ sɛ ɔmo hɔ no ɛnya hwene koraa kuro finfini Kwabena mi ntwam na afei mi nkɔ sɔkɔban ampanyo sɔkɔban na ano sɛ mo te sɛ ka bi mu tanka bi emu ɛtɔ hɔ no Kwabena na manfo de mirika kɔ sesa ɛnya ketewa ɛhɔ no deɛ ɛwɔ hɔ no sɛ ɛkwan na ɛda hɔ no mu a nam so ma tanka no ɛtɔ fam no Kwabena nya biribi sɛ ɛyɛ curve ebi na da hɔ saa curve no nka deɛ sɛ ɔmo yɛ kwan no wohwɛ a yɛnyɛ technical idea but wodi wani hwɛ a wunu ɛkwan no nhwɛmu wɔ hɔ no mu a na nka sɛ ɛdɛn wo fa so direct anaasɛ yɛyɛ ɛtoam yɛsi obi esi ɛnɛsi yɛsi yɛsi kura Kwabena mani tia obi esi ɛdan bi de esi mfimfini na edu omuduru hɔ na nka sɛ bi ɔmbɛbu saa dan to atu ogu no ɛhɔ ɛna ɔmo yi mekae sɛ saa asɛm no yɛdi ho nkɔmmɔ pɛn wɔ fie ama na ɛkɔyɛ atesɛm sɛ yɛsi suman bi wɔ hɔ na ne mu nsɛm ne watwam atra bi a wokɔ bishop jewa edu hɔ no watwam awie cave no a car no na ɔtɔ fam hɔ no ɛhɔ asɛm na mekan ɛhɔ asɛm na mekan yɛsi ɛdan dankoro bɛyɛ mi ɛnan asɛ bɛn ɛwɔ hɔ sɛ yɛ sɔɔ sɛ yɛ deɛ obi hu na ade korɔ saa dan no ɛna ade kwan nafa Kwabena ama saa accident no ɔmo wɔ hɔ no kyerɛ sɛ weku ampere bɛɛ nsia ɔmo ɛhwe ase ka hwe ase a yɛn mfa nipa wɔ biem ɛne sɛ naano tanka no bɛtɔ so a akɔfa wi aba yɛda ase papa yɛnua bɛma Kwame Redu ɛna wate ne nka sɛ ɔbɔ aprɔ no miayɛ yɛ a wabobɔ so nneɛma ɛnkɔ yie no ɛho nsɛm ɛna ɔde abrɛ yɛn wobɛtumi aka yɛn ho we are live on Facebook and as a YouTube wobɛtumi join here with your comments what the bar yɛbɛkenkan kama ɛde ama it's exactly 51 minutes after 6 o'clock live on Sompa 93.1 FM mpanimfoɔ no nyinaa atena sesɛ no nso ɛnɛ nwummerɛ yi yɛbɛdi nkɔmmɔ
na enen komo no aye ba bedi no krata tenten bi damani mu anwumre yi a efiri manhia fikesiem ya manhia fikesiem asem so de eba ya na asem no o ka no ato bo ase efiri se ekoye se krata bi firi efikesiem basa na wanto obo ase wasem no kamu a na akoye nsem bebre bibi akoso bibi asine ewa hensan estate na ebra esi wa hensan estate no emu nsem no doso ye no yempe atesem se mate dabi yankasa ye koho na yakoho akohwe ne akoso ye bedin komo krata biada ye firi manhia no enne making kan krata no anwumre na obete wasum nsem asase no hwan na ye ne dia ebra ben na nipa no a ogidi sa asase ne dia no ekoje krata ya krata no kire se eye ne dia na eye hwan na epre asase no sesi yi edien ene dien na akoso eye buokrom estate junction honomo a edien na akoso ne mesafi sa wo ho a bomode se wodi pictures ne bi beto so na mo join your Facebook live no but I never heard when so ade no achi no making kan krata efiri manhia fikesiem eda sa asase no aye ka ho asem anwumre no maka tell say adwuma no aye no ye mo ye sirem nka asem ena ye metra ha se ye begu obi animu ase dabi ye metra ha se ye be sei wo bi dabi na mmom no de sefota se wo se ye ka de sefota se wo se ye ene de sefota se wo se ye tu anamon ko ho na ye busa mpanifo nsem no ye be busa mpanifo na sem wei eye ne de akoso ensem a akoso ne no ene enyan se nyame amfa fie na ena nwumre kura no e bia nke enti ha ya ye program efiri se ne akoso no eye asem a ano ose se asase no osofo obinim nimoka frim ayantam frem angel obinim ese sa asase no eye ne dia ena ye maame obisisi di kwaku adu se asase kro no anso ye ne dia aboa ba ko dia menim ne se yanyi ne ya amienu dabi enti ena nwumre yi hwan na asase no ye ne dia ye maame ba ko so se asase ne dia no wadanse die ne nkrata e kire se asase no eye ne dia na mo amudi ya chia nwumre ne wo Facebook live no so no ena enya sameketo o sade aprosifo km mpanimfo adwumayefo ene ade ekọ honomo no enya sameketo ena yisi mpanimfo enso call site ho na eye baabi a nipate enti baabi a obete awerho samekọ wo mu ne se obi ho a ebra yeko bu adan ne niema o damu no egu ye no obi kro ho ya ye no operation foforo in fact school fees video no ba ko fato so mame sesa video no mame na me pesa tie fo behwe omani so ade afiri se aha na obi a ye no operation no oda minim ampa se empokura no se ajapade e wo asase no so eye wode a ade bia no ye de mra ene kwanpa empo se wa ade wo obi ho da wo koje a ye de mra ene kwanpa so ne efa so a ye gi ade no sabaya akire no enkoye nsem bebre but the point is ebra mo ko ho no empanifo di mfidi akoho edwiri nsase no edwiri nade edwiri adan containers e woso yedwiri no nyina gu asam ba ko nyina ene se asase no owura ba ko se eye ne dia osofo obinim se eye ne dia ena ye maame ba ko so se asase no ye ne dia na asase ye ka ho asem yi kumase ho asem na ye kan krata damani mo nwumre firi manhia fikasie mu krata isame ha mani enka krata ye tintim ye bia ne ye ngome same ha mani na me ka asem a krata we ye damani mu ono emu nsem a ewom ne mpanifo a wonsa ehye krata na se no metumi aka se krata we ye tro ye kura no na ye ngome hwan na eka no kore wa ha hwan na de no ye ne dia hwan no betimi de nsa se ne bo people say
asase efra na afo kopema puoye fie poye kosi atoye no saa asase wei eye me asemasi me obenten media eye wosofo obi ni mudia ana owura ba akwa efa na kwaku ne dia na ana maame no so dia yebabu sansam anwumere yi na yedi nkomo nso ene anwumere yi yebedi nkomo bebre ewo fie ha ntabusuafo ya mudi achi ewo Facebook no so no ansa na mekenkan krata ye damanim na efiri mansia fikasie mu eba no wodi opa bra Facebook live no so na behwe krata ye ka ho asam metime de mensa semibu people say krata we kura no ye tworo ye no ebia na ye nwome efi say mehwa nim de fo bi ne mpanifo bi a wonsa ehye krata yase a na asantema wura apagya hene wo hene ba ogusu afiriye ne nsa ehye krata yase ya san tere se eye krata edimu krata efiri manhya fikasie mu ba de fisa sase wo kuma se nyina no ya wura de nti ya wura ebra bi a asam wadi ka pompon ba ye no asam no kopie mu wo manhya fikasie mu ama tumi krata ba bi atumi wachinyie ni ho tumi krata frifikasie mu bae a kire se montwentwen so mi kura wura asam no abedru manim na montwen so ebrepam meka asam no ama yie atoyie ma ba bi a wose yade asam no to no yade asam na to na esi dan ene ye ba ne sen efire hene ene ye ba hene efire hene ene ko hene ye behwe na ye ho adwuma nyina ene anwumre yi enti ehon nsem eno no kamakoma to yam ye bedi nkoma anwumre yi asase ho asem no ye kanu die wonim ene de ye Canada nsidie enti asase ho asem o ka na kire se adansidie trodo ena wo ka ho asem no enti yenhwe na yenni nkomo sadie ene enema esikoye no eya asem a ye pese ye di ho nkomo na obi ate ne ho ase me maame ba ku ofia ha ye bedi nkomo na ya hwe se ba bia ye keka koi efiri hene ene kopie hene ye sase wo hene ne koduru hene na hiri fa na ye wo ya sabre ya beduru ha sei ana asam no ankasa no ene san menu aba akwaba pacho na ho te san pacho eya so nya papa adan na nya papa menni asomdwie sesi akora metie kura police for pemi acheme adan airport police kofi usu akwa report say me mabo no nti wo de police pemi acheme se nipa miensa o ma ba so mo pemi acheme why ni kofi usu odun so se asase ne ye ne dia plot asase ne ye 2 plots 6 and 7 and na yete so ye si dan ewo so ye si asole dan ewo so asole dan is 6 ne so and na mission house no si 7 ne so ti yete so na asi ya ba chire kakra nti animu ne da ho kofi wusu se wono de ni di dal ayi ne so de kwaku adu ti do di anim se se de kofi wusu o se asase ne ye ne dia wato afiri papa na ye to firi no firi opanyi dampna ne eho ena obi nim so se wabeto asase no 2017 ewo denteso ehene ho metie o pa binu aba ewo denteso ehene ho enti ye wo honom a ana ye hu se lance administrator eye na kola aba ko ye fe no Peter aba ho no se wo maye lisa ama osofo obi nim enti wo mu be ye inspection wo ho na am se da bi asase ne ye te so no se sa dia ye fa ye papers nye de emra lance wo ani ye papers ko ye na sa asase no so no tama de ye to free ni ho no opanyi dampran ne sa dente so hene process no omotwe manso ache otufo poku ala breso ema de ye to free no dampran ne di bem ema dente so ne nana no opanyi ko sabe no odifo nti ye wo ho paper ye de eda ho ena wo masase wo monti ase na otufo osetutu so ba na daroma so etu ahemfu bi committee omuso hwehwe mu no eye dia omode amaye ye wo ho paper enti yes anu ne yedi ni nyina ye de e call lance administrator Mr. Kwate na Mr. Kwate se sa ne yenim enti sa dia o ma ye paper
say yenhia na hemfie no de obi nim ayi no lease ni na ayi no any title ka fe no be ma ne title nti sa do mo de fa ni nyina ebre na apagya hene wo office na apagya hene enhwe dia asase ne eye ne dia na omu wie a omahu dia ombeye ene ye de kwa ene ye frɛ mpanimfo na otumfo 2 committee fo no ene ye tena ase na se me kwa so woni madam Esther Nkrumah pa chan okay nti sa asase kro ya na bishop obinim ene opani kwakuadu ya wo kuma se ha ono so wo kuma se obi ase ye ne dia se ye ne dia ba ko ye 6 and 7 no obinim dia 6 ena kwakuadu dia no so ye 7 enti se sia no asase a ye ka ho asem sa fe na obi tie ya eda fa he eda brokom estate junction ne so udu Eli junction na eda so ene dia na asi ho na apagya hene ama me lete afre ye nyina ka kire ye say ye nsi asase ne so ibi kura yakọ otu ho ni ho na da TV so pacha an yakọ otumfo ni motumfo adi epura ni mu no say obi ansi so kwapem say obedi asem no be na ma sa tumi no se hwe no obi ansi so kwapem say obedi asem no be wie ana ba akokura 47 so wafagire otumfo pokwar signature yakọ ye forensic wasa afọgye dampra ne na ye tofiri won so tofiri won so don print enso ya ye forensic e ma nana me wura otumfo hwe ekan ka kire kwakwadu na ye 47 ne se e san ka me ma ye chiw na enso me ye oba atan kase enti kofa wo lawyers ye de ye fa ye lawyers ye de emla e na o ma ye date ye kwa ye sa da ne ye lawyers no ye kwa ye nya kwan ye hu nana no anya visitors bebre ti mu won odi ti ane na achi ekọ abrochire e ba ye nti na yegusu say yebesa nya another date ya yebesa ye de e de lawyers na kwa na say na be frasem nti ne de na asi aye hwe wo mo ba ye wo ho na ECG fo aba say on betutu meters in containers na me sister ba akoso wo ye adwuma wo ja ono na ye adwuma e ma ye adwane sika kakra didie ana ofra me na me se da bia ntesa nti won fa letter no me so me tu kwan enra won fa letter no a ye de maaye na apagya he de maaye a ye de bi koma airport commander wan fie mi kura sam ye nipa anya di bi su kwama ka emefo no omo ye ho no anya ya na di ko ye osoma ahenkwa am ye de ko okay ya de ko ya wo ma fie ye ana ye wo mu a na ye ko regional commander na regional commander ma zongo commander no command ana o frɛ ye ana ye ko ye ana oni ye kasa na o sa de ko na apagya he ska se wo sra ye obi ansi so na omo bo ma ne so omo bo hina ma ne anya date ya ye be de be frasem no obi nim nipa no ne kwakuadu se wo mo de o mukuta o mo pepes enti wo mo do bayi o madwuma na apagya hene pa wo mo twa no o mo kasa e ma last week kura wo frɛ osoma ahenkwa tia me no dan no ne soma ahenkwa sa ahenkwa mfa otumfo di nko stop wo mo se wo mo ato mo asase o mo yo madwuma enti otumfo frɛ wo mo adani no no be because krata da manim fees momfa krata ne ntoso na menkan bi nkyerɛ tiefo krata ya eda ho a ye ka ho asem no e kire se asem a ye nua ba no ka no akopiem e wo ye wuranim enti wo hwe krata no a eda TV no so na ye nyina ye hwe bi no a ye krata ye wura na pagya hene wo hene ba usu afiriye ne nsa hye krata no ase krata na asem tofu abom nyina ene se asem na be piem wo manhia fikasiem ama wodafo ate wodafo hunu no wodafo se omunya botre kopem se obeye ne hwehwemu obetu ne nan asi baabi a wode ne nan asie ma asomdue ane abotoye mu atimi aba nti asem no e wo manhia fikasiem na me ne mi busa se baabi ye tikumase kakrakai nyina no ye wuradia nti yamfa ne se sa wode unsuro bibia akora no a siye wura kasa se wom na eye krata efri manhia fikasie mu ba se wom empo krata no sabi sadabola so kura wo fa wo sa wo hwe ne yie ebia na date ye wo pipa no so no ebia na ntwam ebia na obi na watam pipa na kwato atwene bola so nti da bia na metena fidie so na me kasa na sa sambi fri manhia fikasie mu ba asa me ka no with adwen nyansa ene kasa emu dropa ene bra me producers de krata ebe to manim wo no e kura bi buso mo se watima ye adwuma ma monsa kakrata we bi no mo se an ya basa ye be ye adwuma no fe se wo man no ntia yenti metra han ka asem no watra saa e bra dansedie bia emfiri asem no mu emba nti wenu ya dansedie ya etre se saase no nipa miensa
Madam Esther Nkrumah wo Kumase ha opani Kwaku Adu wo Kumase ha na Bishop Obinim enti ne mu wo hwa na ede na baaye e wasase no so ne ye wo hwa wo mo se omakwa ka kire mo se ECG fo emetutu mi maka kire mo te asase no so no omo nka nche wo mo wo hwa na ECG fo de ka baaye se o metutu omu meters na keme fo se omu ba bedwiri ho anam se omu ba bedwiri ho no mo se na se na wo ye wuranim ye se ye ntwen na odi obua wi ade ya ne dia no na wo hu die wo beye na omu ba bedwiri wo se ene wo mo ECG fo mi ka bibia de bibia kire mo kro mo mfi si ye nipa ye wo ho no mo na keme fo so de ye ka anam se na mo keme fo mu ye adwuma ka we ma hu se abusafo mo hwe yo TV no so no ma hu se KM towing service car no bi na esi hoyi eno bi na mo de ba ho wo mo de ba ho nam se na mu KM fo mu ye adwuma Saturdays wa mo se e ba critical de ye Saturdays ana am de paper na ye de e kire wo na paper no man na no wo bo no instead so wo bo no 2003 no ni refi njo ko ya ni wo bo 3 ne ko ya 32 wa se nya no kure na Kwaku Adu ni osofo Obinim nipa na ye fe ne Kofi B wona adie nu oso na to asase mu Obinim ti wo man the power of atomy nti ba bia wona ekọ wose asase ni omodia ana omo sa de nam se na abu asa na mo modibi nso nya no kore me ka bibia che ECG ne kemefo fi no mo sa de langa de for so sa ba langas no so fere he Obinim na akwafa wo mo Kofi B no ani Kwaku Adu mu na akwafa langa no de se bia wontimi nka na sa bia ebe da hu se ona do mba e pa cha wa daroma eno anu adu omo nam wadu omo nam unnim wo boys na ba unnim minim bi bito onu omo ananam da bia ama ba akokora threaten be 2 weeks ago so obekumi timi video yi de kira na apagya hene se boy ni woni ena no ote ho bi o se jogging top and down black nti wo bedwiri ho nyina agu wo ma be bubu containers no ana wo ma level asase na dia pia ho ne ati o ho ne yeda esole wo so mo ntra ma ye mfantefo ye mfiri mfante sebe impredus emeje asantefo asase na mso papa be je asase na estate mie wada ho bi so wa bodam etetre na papa be je ye no tewo ena dia ho abie ntimu ba be nti ya mpene nti asase ne ye wo dia asase ne ya dia me papa na de ma ye wawu ye hu adanse die nyina hu adanse die ni obibia na esidan na Bishop Daniel Obinim bam Bishop Daniel Obinim se wakoto afiri opeyi dente so hene wona na dente so hene fe na akosi age ebonsu okodi hene ye fe no dente so hene and was wakoto afiri no 2017 dente so hene so asase ne ya ne dia onidi ma ho if you cry your paper na dente so hene ne wafa ne nana na obedi na dia ko sabede fe opeyi Kofi Boaten ani ya asase wura fe no damprane opeyi Kofi damprane awo paper eteso omo twe sa asase no manso ye dia na etofiri opanyi damprane no eni odi bem nti ye wo ho pepa otumfo opoku ale abreso enti se no ede na wo pese esie madaroma monka ma ye wura wonji asase maye asase ne ye dia ye ko ba bia ye nya boafo ani airport police station wodi omo twia to feel class na nipa enya nwanwa omo bae no utimi busa omo se ye wura ese monto mo bo ase kopem se mia no metumi na esi ba bia wo se medisie na asomdua timi aba eno so no mutwi fa so be yes ana me pa twan na pagya hena frɛ yɛn ane yɛn nyina ya kasa se obi ansi asase no so kopem se ye wura be ka ase no be wi o man fichi no o mu twi fa so obi nkanka obi nim nipa ne Kwaku Adu mu o mo so o mo mpre na o mo pepe so gito o mo list ye nsɛmtwerɛfoɔ de ma ye ba mu kakra ne asase no de ye ntimi nkyerɛ sɛ ye Kofi eye akua anase eye amadea efiri asase ho asɛm de ye ntimi ntena fidie so nka na mmom no asɛm no de ne nyinaa betwa ye wura nim ye nte ho kakra ye tie ene sɛ krata efiri mansia fikasie mu aba eye tumin krata sei abusafo ya mudi achi anwume wo Facebook live no so no oba TV no so akrata we enie efirimansia fikasie mu na aba ya wo hene ba owusu afiri ye otumfo apagya hene liaison officer ne nsa ehyaase krata no emu asem ene se plot no eye plot number 6 and 7 yes sir ye buo krom
enti krata na kyerɛ sɛ asantema wura se monto mo ase kɔpem sɛ ɔno abɛyɛ de ɔbɛyɛ ansa asɛm tentene ne tietia nyina no ti haye yasɛm bisa ne sɛ esi dan ana kuro wura esi dan ana ɔdɛɛfoɔ esi dan ana mansia fikesie mu asɛm aba na mpanifo bi atwa fa so sɛ yɛ kofidia sɛ yɛ amadia sɛ yɛ adwoadia yɛ hɔ no de yɛ ntimi nkyerɛ kɔpem sɛ yɛ wura no ana bɛyɛ n'adwuma na mmom no de me suro na me hwɛ ene sɛ enti krata we kura no hu a wo yɛ mo nsew omo se anya krata papa bia omo se nya no korɛ aso so yɛ dibi ko hihye wo mu nsɛm krata yɛ dama ne mu dibi ko hihye wo mu nsɛm dibi so kɔma airport commander no wan fie mi kura sɛ me nipa so omo akɔ report sɛ me ma boɔ mu nti omo di police taata me ɛmɛma ne sɛ wo wabo ai omo ba asase no so wo wabo ai sɛ sia ya mi be omo ya fra me so omo di police for me ansa kutakuta tuo omo ba kyeme akɔ sɛ kofi wusu no sɛ me ma bɔ no kofi wusu no yɛ hwan wano na kwakwadu no ene nam ti kwakwadu no ni aid ai ni nipa nti na mo bada he ana ya ni ba bi da wo bo di police say ya ba cheme nti mo nuoma ewo ho nyina aka na adwira gu ne ade mo yende say ya kama fo no wan ye ko police station wo bi amfiri ye regional commander kura aso asen mu di ama nzongo commander ene ade so still nti nkane ya mita no matutu ko wo matu bi aja bi na say basa fees fa video no be to so ma me producer the video ba ko bi kire me na wa yes ni bi ho kora tete ho a wa nhwe yi a wa na yiyi ye ECG fo na yiyi ye ya de paper ne ma wo mo say enya papa enya sobo bi na wo de bo wo mo de ba cho da bi ani keme fo me try se menya ye nuaba afia konadu on e kasa de ma Kumasi Metropolitan Assembly Kwame redo try ma me hwese obenya afia konadu ama me a na me ne afia konadu eni nkomo efise kodo a bekɔ nanim no ye ha ne afa ne ye ntie se wo mo na soma emrante no ekɔ hɔ so mo nkɔ ye sa adwuma no e bra krata afiri mansia fikesie mu krata wo ye dam anim no me so krata no mu kura me ho po efiri se ba bi a krata ni firi ba no tumi e di akire no enya nkoda asem enti ye busa se so KMA se ye wura emma oda ombetimi atwia faso ana se omo nso nte ho ene sen kwa me tra se obenya ye nuaba afia konadu ama me se de ye nuaba Esther Ekan omo nso chefa wa asem no mu sen nete na ontimi mmoa yen e wo saa nkomobonum minim akwa asare what ye nuaba no minim onte ho kakra ne se ye tra se ne afia konadu bedi nkom later no kra no me ba ye na producers ne de ma me se me hwe okay na me anka ta kra me so me ye me hye me na me se na binum so timi de mla hye o mun sam sa nti yesre ye wura minu asem wi se nye ye wura ma me obedi for that is the truth eno kra eno no yesi ye wura bam because ye wura mam ba bia de befa bia no omo osika se no so ho ano ma je 3.1 ti nkotodwegu fo me yesre ye wura so de ono anada roma so oni hakura na pagya hene wo ho asem no nso so no utie ma me nkasa yi mu a na pagya hene so nsa hyekrata ya ne nsa na hyekrata na se enti se mummu obi am pokura na enti mummu ye wura ene etwagu Facebook live enti adibo ho a wo hwa enti ase ye wo mu no kra wo dwene ho a wo enti ase se ma me no ba ye no wo de krata kire se ye wura se mon twan kosi se obekasa enti se mummu ye wura na se mummu ba ye de mo pede a na diana ya wo mu ni se ewiase yesi nipa wo yiri wo nsam a yebum se mo anhwe yie ne da mo kwa gina ye wura ni mu no onhwe asam betomo because ye wura se na pagya hene onso asemunum a wo ma ne lete a wo de akire mo na sometimes ya me busa nkrofo bi se so free ECG so free KMA so free hwan so wo ye police ni so ye enti ye wura kasa ye no onte se pania kasa anase nana se yenkan endu visa ma me no no na kwotena ne dem ene okobo lete no no de ba ya na de ya na ekoso won saase ho ne se ma me nkire wade bi kwamra enipa no obetestil no hu se sika ni hu a udi agrom befo asase saa no mde titi krom a enti se ye wura antuni na nsia asem no mu a omo de saade so ombesunsu ma me na no obehu no makwa akwafa asase no enti yesre se
yewura we de na dawroma nkotodwe gu fam ye maami se de osi kana asem kire se oni bi yenim se yewura nso one odi oni bi asem ma no omo ni bi yewura ne di omo asem nti yesre yewura se omram na won kama mi asem ma no na de aduro no se wa mamu ase de niam asi kro no ombe ya na maami odi ahomte ne ho za na odi awu because esi a wote we ontimi nkoda fie because efie no kura oni bi no wadam de owone yadwira gu okobo commander bi amane a enye yie wo se original commander kura abam anye yie enti ese hwan biem na bebam enti se yewura am somu a minua de ekono wanhwa maami di saa no ye hu de ya na medwe hu ni se na enti ya ne enipa nye omomobo se maami mo akeka nenu mo ahwe mo hu se sin ntuam na ye wo bi wo ho a wo befo na sa ase na si dazi zo na ma hu dan ye si ho a enipa edan ni si ho na nso nipa nam ma hu fie bi a esi ho na nso enipa na fie nim enti wo ye bibi adwene ho o wo na wo di animu de ba ebeduru mra bi no na wo ni ho biem because nkrofo bi adi sa ade n'echi amene na o ma akadem enti wo ye de bi de tie wo nu adwene ho nko akiri ne hunu ba bi a wo fire ani ba bi a wo pese okọ because ye wura kasa untie hwan biem so obi akasa ne se untie a police for no mo krom ana ebinom aye omo ho se yetuama wo mo okotua sika kakra ma wo mo a eno ano no de wo pe bia na wo ye no omo hwe ne yema ye o na me kai police ni bi amire bi na odi nam krom a me se manfo no manfo nim no pa emonidin me pese me bonidin no hankro me se ne okoku papa na titina ma wo yere kra be ho enti maami ye wo ni bi yinti mo ye kanana na mo de na saase na mo ama obi ana ba me de me gidi se yewura wo ho de enkachi me nua ba wo te asase no mo so mo de be ye omo so medwiri ho aye den omo so be ye filling station ebi so say omo besi mo ebi so say obi nim so besi ni national headquarters e wo ho ama wo mo bai edinka cooperation officer a na oye 2IC e wo central ama wo stopoi mi wo ho ana ni siadi ni Kwame Ajeman ene hot Sompa 93.1 ene hot wo twa lotto e ba mi fie se me ntoma o ma kohwehwe asase ni mu wo lance e ya media enti me nto asase ni fama hot na me say asase a mete so de e ya da na me se me tone ma no enti me ntoma no enti ma me sese no wadaroma me ye na magya wo kwan ama wakọ no edie na wo pese si wo asase so ye hwe ni TV so de na wo pese si wadaroma ye ranje masase ma me ena ni kine ya me di na me di pa ne chew omo so mami yakoye kurom ensu omo so mami yakoye kurom ze si omo level wa maka ye fie no aka kitikiti asa di police airport for police for edimachi omo ba mi fie se si ya me ba ye se kofi wusu se me ma bono nti ya mechi mi nkotum e de ayi obukuta etuo ni ade nipa miensa ti mi wura njeme me ni buafo me ni kama fo vise me ni sika Kwame kankakra na ye nyai ma me no kwan na de minua asem ni nyina ne se de ne ye ka no se yewura ba mu a me de se bibia e be de e betwa ma me nsa be kana saase enti yesre yewura se na dawroma yentimi nhye no ana yentimi nkoka asem bia kwakọ fast ma ba yesre yewura nkotodwe gu fom na dawroma onhwe maami because utumi se ebi ni ho because ebi ho asase ti se zenga zamre ebi anka ono so de aye bibi but or try the best because what so e ne dia what so on ti yesre yewura so onso no mu na anya sa ene ma be ko bone be da se me nua ba ye da so wate asem no wo de abeto yanimu no se wo manhia fikasiem nti na ne mpanifo asem so de Kwame ye de yese ne hwan yese ne hwan yese de ne hwan nti no ye be jama efikasiem na ye ni nso be di akire ne ahwe bia asem no obi antimi nya obibia Kumase ne ye won obi antimi nya obibia and Kumase no ye wurade anya obia adea ana me nua Kwame de me ka wontima se Kumase ne nya obia yesre commander yesre airport commander na dawroma kotodwe gu fom yesre no ye panichew kotodwe gu fom se obi aba be ye ni bibia na dawroma yesre no ye maami wo hwe se de ositi ho ya enya de obetima abu obi yesre no se nsenkan e bi wo ho a woni ne be kan na dawroma yesre no wonya abotre na wonfre no na e bia ba bia ye di yetu na se anwumre ye be che no ni se ni de yesre no na dawroma
on hwe no man so I'm a commander wa ha obi anchi obi ha commander wa ha de o wo dwane akọ he obi anchi machi obi ha commander wa ha ma me nsuro wate so I'm police commander wa fie ha enti obi anchi machi obi ha wa na wo nsuro se ma bachi obi wo fie ha da bi enye ne sa ya asem Sompa 93.1 FM meet aduonu ba akwa ba pa nwumere no so ho na ye memenda ya ka wo say ya live for Facebook and after so YouTube no so ya adwo betimi adwone yen wadwenkyere ne wonsusu ye no fabra na ye nka ho asem enkomo a ye die no sign na wonsusu ye no wadwenkyere no esitie anwumere yi makatro sa pamfo no doso kwame asareme ne no na edi dwuma no e wo fie ha boafo no so e doso anwumere yi ye ba be di so ame enkomo wo so ame ye wo se ye die na eye manije eye mahoaho ase ye to nsa frɛ so ame police commander na enim sasa dia prosifo adwuma sitie no to me bia sa me kro bia nko ba bi nanso se da bi meba na me no obedi nkomo na de ekɔ no ma kyerɛ me manfo ye neje enti anwumere yi opani so nko obeka yensa e wo fie ha no supo siama swami divisional police commander district swami district commander sorry and na afenso so old swami assembly member and after so new swami tena de old and new and some will fear papa kotoko wo ho ai mayanka side ho no me twam ho de bia me wasem bia me busa nto de adwo ho me ma me ne commander enim commander penintem panti enim komo all time wo de that say boss mpacho anwumira akwaba ya menua pacho na pom te sai nyamena dom enene da edi kan me de me ne wasia wa hanti me fa sa akwanya we so na anidie kwa so mama wa fisia papa na mede ma ye da se ye to nsa frɛ won so waba commander anwumere die ye pesa wo boa ye kakra wadawroma soamia ye wei ye mbambo wadawroma wan ye dwan to awo ye mbambo te sen e wo soam commander yo menua me da wase I'm a medical ya da me process commission asantema process commission twi the friend commissioner COP Mr. Boachafo medanase madam divisional commander chief superintendent Joseph Osusu ase ewo moa entity pa omode atete na esusu ma ye adwuma e de aboso ame e ka so ame a police wise no we have swami district comprises with Bremine station, Chronom station and Swami station and the district superseded station. Bambo and Bass Swami and the best in film you know. Sompa 93.1. Banana and Yaman Koyi Yamiadum police for number 2 mono. Yamia Adam ya Bob buying Amazi say Swami. Your security no, a corner new ye pa. Your security wise no. You had any problem Kesse. If you say me no do occasion amenda with the office Xmas I spent 2 weeks at the office until this the Xmas new year no ya anti problem Kesse be no robbery no stealing only petty assault until so me security 7 day nyame adom e wonanim commander enneman keten ben ne wo soame a ya eta sini ho so e wo mo report a munya no mu yo medase menua wo hwe soame a am say cases are prevalent in our area no any assault and to kwan kete any petty stealing and fraud to be an obi abuobi the entire America side stealing no petty stealing big stealing cases no is here me dey on court me buy me court to some day me fani agro we sham pusa magazine for no be on baka chew 2021 and 2022 nipa me don call court magazine no edos we pa ko wie obi ade and now ko breaking oba no way have to go to court to serve as a deterrent to others am person mbokro no and we market now so ame your big market wa ha is our race course market enti amani pa nyina concentrate within this area enti ama boys be brave ni jikro no phone snatching wiwia sa nipa no last year nkwadi phone snatching cases ni robbery cases phone snatching be say enum ena so am yanko I don call court minimum ka say ya convict mu 9 o run about no so
this place Abreport Junction kwan so na light ni ho mini minister Kasai say sa kwan no ye Robrepro area nyame adom minister so boama e the light ba ho ama say all robberies and the form mesa adamini on branch we say first no a crime officer e was so amia e say a regional intelligence officer mini ne kan bomu e ma mrantia no mo ye robberies wo kwan so mrantia be sunum ya chi wo mu nyina I see wo prison a wo try wo na me say enche wo mu nyina be jeli wo mo and na wo hwe what do you call it fraud and now marketing in this magazine into you know nkrofo we no ajiwe skadi we no akobu we and in some prevalent cases here it's so am ha banyame adom de we chi no ye chi no a ye de court ye ma no fa no woni ti nyame adom so am security system no de ekonanim nyame na meka am say at the appropriate time no omo be frɛ no omo di adanse ya ko ade mekan commander ya na ye ma me no complain pa wo edwanum minim si am de report bi brɛ wo fa dwa no yo me da se am say edwanum no ye be di dwa no sorry ye be di esmas no we have security sensitization for all the security sensitization for the businessmen, the market women, and all the stakeholders that falls within the Swami enclave. We share race course market here. Security sensitization, my drivers, market women, in the pre, my actually. Obas on market also so yes, I didn't be. Mino can say the Inspector General of Police, Dr. Dampare, or my process for Rantie, Ebeka Bosu Mendes Masono, and no market tour, Tambi Obo run about all the sensitive areas, which are macro, we near deploy bio or Uba, a use macro bank areas, it deploy police for one more Tambia so that they will become visible to the general public. Oshawa Minye, Osha also swa, Tambia market tour, or more. And a jupa 20 minutes area konyaba, snap checkpoints so market for report will be it one among there's a court the court the solve within our confines we will solve it but omo problems our problems our doors are open many market when for in a meeting I am for no can be our problems meeting I'm also exerted that authority to their subjects into problems no there intimate as problems anymore but problems the first security in there we are on top of it. Yo. Did the year before? You have bad 10 years. I'm one day come. Send me in our crown for a high. What to see one also? I found all the court. Can send me in 2% or 2 idea, and I would do that. And I say, what to add the one hour to no one knew who can celebrate a crown for and found. What do I bag a crazy one? No, be one must know the for me, and they be that. Every man bear and you may 8. If you back 1, every back 2, back 4, minimum the media 4 o'clock. Mountain. I was would you see a bed of phone see a guitar color be a man who could to a man if you are from any woman crown 1 year fast or 30 minutes how you are your crown. And I see at your own say, Cassia. O move a man, we are man, and a man the Pia the court. I'm a man who near some one day so don't tell me who be what a binny drum, binny apple. If I shall fame or buy I had the security, the BN has a bambophobia or has a bambopho, the Jabangi for your moy and chair or money a year to me, or monafa security for a joy, no, my friend or more, quality a slow or more. Say beer or momo in your mark, and as I know one more day, you knew beer say, or boy, I won't buy for a beer, say beer, you knew what, Phobia Baha, a B.O.B. Bachini Pacot Derby. You knew beer, sow, bought a dry won't buy for bamboo beer. I am no crapper, a mujajina pa. Oh, how much, how much in a drainage and how much.
se bi o me fa ne se wa fifie be 3 udware wo ba wo pente wo se free care mu a te se woni na ho so bo hu anahwem ofo oni ayi o ba ga ni ayi ena ese so ma no so bi wo sheda ka so obedwom enso meto ade enam se bambo bi eni ha no bi di dwa di si wo e bia ni refi ade okoto we ba na ne yonko ba so atam enam se bambo bi eni no de ko ebu a mema no ne nam ha na ese omo ye omo ho se bi omo to ade no mo so na mu nam se bambo fo bi eni eni tin omo so di dwa bi obi tim di dwa 10 million 7 million ni abetam me de ko kan ya ne de enya kola fi se adwuma me ye mi to pe na ye ton edu anwumra eya na obi wo ho afi na obetoko didi efi be 5 to 6 bedo so na esuma ba ahanyi na uhunu ba bia eto obi wo phone abeso kronfo so wo phone so kitawa nipa ne to ya ko ya hwem na wo hwem phone eti light sam de nyame anim no madaroma se kamba boy ya light de adwom ha de edu anwumra de a ahasu eno kotitu na ama enkrofo ewie ye niema ye gya hokono ye de bia ye tua tickets de bia homache ticket na haso ticket na motin ebu ahomache 5 no abeti nipa no obi okọ no obi to wa de ticket wura ontwa no homla kola no na da ne ntokwa wo account ya ba yesa wo niema de bia ne wo e be ka se ye ntwa ticket de bia 1 cedi ye ka ba maka boso men ka 300 nka fumum na ye ntena ha no na aban na gie sika bro be se emna ye nya sika no so mfaso me hu ye nka ticket bia enka bo ye e bia light sem ana plapla eja ticket ne maje nyina chi ya na be sa chie sika e de achia plapla eti ya ha Jordan de in fact bambo bie ne ho ebo de no one say sika mo wo mo ticket ne nya fa so bie en fit ticket na o mo je ye no medicate oh no ada da edwuma de ye bambo no ye hu bambo bia na se etem kra ye friend say you share house on say or bread say if for me share so I share ha my am from the same so at na jade and so ye hu mu bia we do just wa obi timi fa we di dwa kra so say bia obi di ni dwa no bi so ni monitor o di si ho ano bia pagya pan ne ma na edwa no wodi ni nyina no re ko so ni papa den sa aguniti ni pati kakra bia wo so bia ko tu bi Sompa 93.1 FM 33 minutes after 7 o'clock and program no your friend no me mindy ye din komo ye hwe ba bia wo hawo ne amane no wo na ye busa mpanifo anwumre ye ne gye se ye ne Swami district commander ye wura asiama e wo ha ono na wo boa yen de one ne mrante no wo ye de ye nsoso ye betima ye de aboa wo mo e wo mu se wo mo ya abambofo de ne nsoso no etomre bi da saade bi ho na ya nkasa nso ya mfa ye hu anwura mu ammo wo mamane a wan hwe yi a ye be yese e wo na yese o mu yese adwuma ne de nsoso no e be wi a che na ya no yesa akutia ye ho fise enye bibia na bia police ni anase bia bamboni bi e bia obehu ne sa ye nti wuta atese apolicefoɔ kase eyi a wo hunu bibi sa no a bra ye na se be ka kire yen anatia ye na so commander mame nsambra ho bi na wo kasa wade hye no akasa anu yie na ne san yo me nya me dase pacha ya no aba wanim kakra na wala omo kasa anema no so ye chinipa na ye de ne ba so me police station now deserve so kokotwa ye de ne ko obi wo odidwa wo so me ho nye da bia na police for betimi aba because police for na one numbers na no so and so we have one patrol car for the night and a one snap check point there no can light asem edu anadwo a ho very dark my report to am MC majority request their comma honorable Maxwell last year and then a reminder to him about the state of the lighting system in also it's in the pipeline where runabout that's our pipe we empire they be a pipe runabout very dark it is a obi say praise for adwuma no at times in fako so ni the market woman for ni be say ye ma patrols or boa daytime we have assigned day patrols for them to be patrolling the market to ensure that security prevails within the market confines market I am for no any penny no enemy be adwene me twatro so we got turn in nemes to another place for sabi yintim ka so be didwa nti edi wachi we can do that nti air patrols war problems if be omo de brain we solve it nti commander men fa ne say
how bɛn paa na yɛ na edwa no woyi sɛ na ano accident yɛ si yɛ ɛwɔ mɔnim hɔ nom na etwi fa obi so no a ɛdi amaneɛ paa na wo ne wo mmeranteɛ no mo fam ɛwɔ dwa na ɛkɔ so wɔ soame ha yɛ no yo mini amedase e wo ka say amaneɛ fam no ye problem ni say ye only one car the petrols the Camry Toyota Corolla ba ko the petrols enti sakar so me no ka say police for say bia wo ani afre control room say e bia kronom abo nya problem ho police for nko yes bia kwapra and I say new swami new swami old swami e basa definitely e be free ho attend to the problem enti ye problem no dey edoso but you go so atu anamo is a bit stress as some near assembly for no adi actually meeting bebre meet sec meeting verse last year baako am so ma try dia come say omomo ayi no my trooper omomo pick up baako say dada kura ba be ma ya e de be ka baako no ho is ka baako no fa the other side of swami makro ne breman no mo na ba ka baako so afa moto bike omde man moto nyina is there as say me manu ankasa na moto to bi atoto bi ede do regional police command edu anumra omo ba kon bi si what about no so nti problems ne say be semo mo ne assembly no nkasa no so omo mo aye problems no nyina we are written to them no mo aye ne timi nya dwuma bi te be bo edwafo nya edwomo nkwa na ebo ho ban so ame man nyina ene ebo ho ban nti obambo ne de igusu ebo ho ban enti commander yenhwe soame nyina no wo na ehye wase bambo fam yeah ehene fa pa na krono ta koso ewo de ehye wase nyina no uchi ne na se wo soame ha se no ehene fa na krono ta koso pa ansa me nyama na me ba me hwe nkratem no na kotoko na krono ko pa ni nyina ne omomo no nom wi ne gade no itu omso sa eho no last year kra me jeli ni pa be mienu ho after we for the two omso sa ama ya sese omo ekwa drains no ya sese omo ayi bebre me try the co assembly say your area baby was say e demolish me no mu atu ho na mo a me pe ye free omo ho to me kata free na kwa sese ho no me nema ukọ agitating ho so a for last 2 weeks na last month ya chichi we for bi ho am do mo na original na quarters for a is the omo wo remand na you say problem ni nyina na e wo breman last year street robbery mijeli nipa bet 11 and I'm don't call some of the municipal courts and the district courts within the region it be called offensive circuit court it be called Kwadie it be so called circuit court Ukumasia and it be so called Akropon omo street robbery no nipa bet union last year a convicted omo and na breman so nipa bet nkron omo nyina face trial na breman no e be residential breaking obi asine dan na bo ni fie wia na boys na bo wuram na omo akọ wia makosi na chi sa boy friend Emmanuel Otin as Emmanuel Boatin last year getting to the ESMA last year July oko wia ma me bi gold chain ni fie ni ma na me no ko atukwan oko dwom worth about 1 something billion 100,000 Ghana cedis plus ye che no ene omo kan nya do omo court system no ye ma omo bill act asem ne koso wata ba bisa bi is action in December no omo 20 November and then it was a money bill ema e na de ne ko ashta came court this circuit court Okumase Korea TV last one be cut 23rd 22nd be DS mass no ma bi oton ne mo kejitia market wo ofra bontin ba na abu otini fie ene boy say ba kwa breaking you say me no ka say e be yes mas na ye che no e de ne ko carrier court ama one obi e de so receive and so a on ton gold ni ne ma no ene boy bi so ash town chakro for me say na omo prison custody a omo e wo remand it is how breman na de e ko so no nyame adom be say busumi nsi ne entere sa branch ne kwa na yes ani ma ndi me de me see form regional commander so e ka chere me se me nche no nyame adom ye che no ama ise wo prison custody almost serve almost sentence in this uncle for me and nyina na breman no on say e hye e bentafo di nipa be free Ashtown
ebugura ono obesim nipa bi susu free crofrum no mako rum nyame adom bob best 637 a petrol for me gina so e po am coffee me make sure say mo mko ti nyame adom e ho de e say minim say ade bebre ho a eye bambo mu nsem mfa ntudwa ma yente no de meti ase pa ebinum enti ya nyame adom kura ga na say wachina ye security engagement ema area for no one drivers for no to the be ya nipa boni phone pitimi e de chichire utena taxi mo no de chichire wani no age usika be se bosumi ni di nyame adom bra anwase na mesre say nananom ne mpanifo wo area ho no say we formal neighborhood watch committee ho e police for there because why security engagement nyambo next week e meet area ho for no near sensitize them about how to come to be security conscious about themselves enti bramande na ho no na omo ha but nimi nyama no ho hadwere pa ben fi menu yamba ide e ko form because me chiwa me fa ho ba enti me ka say yentimi ka say bit ma chi nyina one day because in babone for no dos commander edien na ye timamufo ni betima ye de aboam na adwuma na ye for de ama e be se mu say wo ye timamini na wo se ni babone for we edu daytime a wo se amranti bi area ha omo tina se afi mu edu anopa omo de omo anije nko na omo gisa amamfo kodu ompa no omo gufie wo be se wo bi bone wo mo a men kan kire obia brame ho na bra division commander ho be ka kire me ibi 200 mo ni apamo mo na wo so se obi di adeboni bu area ho obi za nipa oto wo ye kronfo won se be o ye kronfo men kan kire obia bra babo praise for manie ye be investigations ye be intelligent ye be chinwa ye ba ne chino ne nya bibi kuboni won ho a ye de be kokko ne da famra kwan so na message to bi say we ye timomini na wo community bi na wo se ene bi koso na nya men ka se me de mfa me ho ebe say braya kache me bo mama ne na se bo me crime officer man na se bo divisional commander man enkran de na sabi e bi no wa ye trust o papa ba me am ye commander me to di bo mama ne I'll keep secret and make sure that that problem is solved. Commander, nipa wache omu nyina no per records no. Wo hwa omu age no ye be sen ekusi sen. Okay, age no free 25 to 30. I don't know omu ye street robberies no. And omu bubu nkrofo so there that's the frauding by fourth pretenses stealing no. E be 30 plus 40 ni 50. Nti mo chibia mutimi nya atuo wo mo ho. Atuo die omo yes street robbery omo use sekan o shall bontia go attack no aju phone sekan knives no ne offensive weapons to the last year any nya it's a local manufactured pistol bi e wo snapchat point back wo okronom and so branch and no court ma that's me no kasa crowd that's them na na branch no ba no omutimi look at what they call toy pistol obi a wonim no dey be gina also no dey ababe hu a ugate bi a pistol na se bibisa it will be a muhihie no one dey abaje obi but mostly they omo ye na knife jack knife for chini na animu no twa no and run about on so sekan a won be kube ntim e ma be kube for no nya me pamo nya fi oje omo sekan e dey sekan gwa gugu office wo enti ana no mostly sekan ne offensive weapons carlas apaso scissors and omutimi ye pa wodi agora wotwe na wase obi a onye kokodura wan most of one mobile no so dodo na anom tramo no wi ni lakanom enti ono sa no hu ni pa se be oyaboa enti sa no amrantie no dey sa ne man commander me fa ne se metifie bim na young guy obe hide down with fie ho e die na me hunu wo sa brante ho a me suspect ne se kofi ana akua na boy ya obetena fie hai me susu se lie bim to ba so me mama sote yo am say if you for the best thing obi be hard dan ya ankanya bia ko obi be hard dan kro wa say you push first with 3 I'm sorry abusuan ya kan mo say ye ne Swami district police commander na edin komo enche me ne assembly members no e be din komo efri say ma header na mato dia ma commander sa no obie yani efa de ekoso nti eduru omo ho a ye be kokotoko metatwam wo ho pa me wasem bi wa mebusa wo na abo na wo ho utimi police first 3 na police 4 to na no ni wuti nipa pa na se we bobonifo but sa ne man nyina
if you are for no more jai. It is a what you will feel be more. Now what's the fee now the mahaya? Sagro for be better if you are. Busajuma oye. Or ira nasa wenire. Or ma. Na so who would know ya be all better if you are. You do not pa on Kojuma. Anajo. Best said and best on Chrono do be a bedano. No, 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 pee. How much better no miensa. No aba. Sandy pano. Esa utimi ema praise for tree. Utimi yes tree na etimi my. Obi so ha commander ya na o se ja obi mu din ahwe na mo so makwa expose ni ade. Say what problem you come to what, to the district commander, the divisional commander or the divisional crime officer. Don't go to what? I don't want to mention names. Okay. Go to any of the junior ranks. Because the omo sabi omo yankola. Okay. That's a be me tie me nefi. Wo be kama sem kyerɛ me a me pe be se bambo no emu yire. Okay. Na obi a wo ebe obi a ho ban. Na da achi cuz a police form ba ha no omo adwuma so ni. Nti wo be bo mabane a I don't think I would disclose that secret to anybody. Okay. Nti mesre so obi ba wo fie obe ha wo dan na no anopa obi akọ dwaso no on there was onko. No otifi na insane ma se be ma ne insane na mokase no nkwa no omoji omani sa na kasi koba. Flashy classes na ekoneba sa nipa no. We have to be very wise. We have to be smart. I say oma praise for asoti na anadwo best on kron na bia mranti e be fie ho no suspect say profo e bia nya djuma bia mo ton enu boni bia djuma no mo ya na say omo ye arm robbers. I was say wo de men kron for to omo misrawo bra akachi ne be yima sotri wo be ka kire me a me se bo me pani amane ma bo be crime officer amane na fe ye tu ana mo ye be ba be ye search ye search omo ni nya bibi boni omo e do bra kwa so ama yama sa ni papa ne for na free commander ye kuma se aye wai ye wani bebre ne aso bebre ye tie asem fa obi a wo yusu moto ho office no report ben pa na ya wota tefa wona wo yusu moto ho ayo me da se em say last year regional police commander ene police for ye chi motos pa mikro motos ye chi omo yidi bi court ama court mfan omo yidi bi su guha ama nanu kwan ye auction ama amamfo betoy much auction kwan motos so abese 50 makoko 50 ne auction omo so a bo de krata ba omo tunu ba na wo krata e mako DVL no akoko ye krata odi ba pa ne agene de ato ene omo ko DVL ka ye papers de ba bebre a ho records wo nyina ho na wo say last year per se wo so be hwa ye kum regional police command ma na mrantie ye bo Nigeria ni bi konfo bi tu e wa bo jiska wa ye robbery e wa bank Eco Bank as one of the Fidelity Bank and I miss so much Nigeria for you so Nigeria for you no the moto a bokro no pa the bet no more commercial bank and the bet no more Ashtown but nyamiadom many memrantia you know I will use motor bikes ya chi you know and about go so the so a bodu ya chi you know my say ya convict to 25 years each Emma Samika Sankro for prison custody and no ma miss I meeting Emma all the financial institutions within the Swami municipality. Emma a child for Swan, or mobile customers, or mobile buying. Was banking for the Obi Iska, let's say 50,000, 60,000, no, a chapolitan bag, Nikrano. Why someone to West Motoso? Sono? If you are any Bonini for big crowd banko, no one I back, or bet you the acco. We need to Sukrano. Because last year, Yanim Haya, Fidelity has a Ubiko Iska, we ya no muji. Yes, some provision. Ometremu has a Ometremu, some boys in Nigeria for no, and I'm Yamia de Micho. Okay. Michoma, I deal 25 years each. Almost 7 prison sentence. Back all count there. What do Johnny at 10 work with Nigeria? It is my boss, my Nigeria community for no one now. We know share a meeting. And one strong one is say, you mean our business. Why be now? Yes, spell. Bank for penny for to be shy. I don't want to mention names. Okay. Me mom warning say I think most of the bank customers have what do you call it? They have some business issues with what? The criminals. Because we be in our bank. Na say be on a criminal bit to one more. Won't you to way or a criminal that's why indeed. You probably be iska kese. No for any use iska no within Swami ha. It's better say about advice and say coordinators bank within the area that we are going to spend their money. Eba sa obey mo na transfer to obi pia bontene bibi enkura no wo su de obi pia bontene na sika kufu ni kura it motor phone na wo kan de nyame adom ya hwe esia no last year ya chi won papa iguso ya chi wo mo even the regional police command
my intelligence unit omachi motos be pray I will call police training school egu info bia de ma no enti say moto for no dey say enam say yekum bia ya chichi bia jeli bi no amasa moto kro no e ko form the best mo so mo say obi so e di moto di bone a mo ya so nti na mo frɛ number e beto team no beba awa be chom na de mo famra so enche na ne ba menua no assembly members no ye ne Swami District Police Commander na edin koma yewura asiama commander me mahu ade bi minim se bia me na mente ase papa de a Swami Police Station haya mahu se amanfo e fa ho kopie the other end. Yes please ye normal sa ko so obi na obi so niema se de ade no de atwam say police adwuma no ye bo nipa ho ban protect lives and property ni say bi kwa no ho no edu anadwoa esum atwa hia ma ya ultimate kan ma ya report to akoma Bantima submetro almost came for ane iPhone ama me desert mi so Bantima submetro so for ma came boss me di ma Mike Maswell okay MC Swami ama ma bo ama edrum we nim minister nim efa sa lighting system no ko hwe ho esum kabisi ti e ba sa edu anwure sia police for no ehihye mu na boys no do ya jelebi aya bi me ka say bi go da so wo prison mo remand but them says so run about no grow from criminals no ba I can fall back was no go fall back enti esa no a tambia na police for wo ena ni pabone for so mo say ho na manfo fa efa ka enti esum no wontim ka say obi free race course oba onko for run about no go robo no definitely police anymore no oba fa ho who say we save wo you are safe. That is why we have allowed them to have easy passage from that area to the other end. Okay. Because runabout no so. Near the beer and because the police for be an SMBC. Near Nipanomo Rashi Ako. We ban ko far about no so. Be an aquagin is gonna be aquagin phone. Commanders, adie ba ko a kire Ghana for adwen pa na say in me some come here to say ebe obi a yanyiska. Commander ebe obi a yiska. Ebe obi a yiska. Ebe na wo police ni no. Wa jama. Ebe na wo police ni no. Mo kra mo tie. Mo kra se mo yiska. Mutie. Please just listen to me. Me too, Commander. Me office wo oba wa. Me dey me kase. Engine can for no case here SM de court no me de ko case here SM me me solve no de ko case bi why say de court and obi what the case here ba ezo be nya botre e say the 48 hours e ye hwehwemu mi hu no ogina so na commander and na station officer and na ti ya de ma bo ami enti enipa no so wo ya adwuma odima ne woni right so maniska say me makola ejiska wa be mama ne I will make sure that person will be dealt with. Commander, na memfa no say ya kire obi e bi ya kire abranti bi akodi ene mo ho nsem bi na e bi ya kire no a yenim say ya na mpanimfo no bi taa ba office de da na de tate no office o ya bi ba ho me de obi kodi ene mo nsem na panim ba ho a me ka kire say me commander wo so ame ha na ma anyima adwuma yi a da chi mo ana bebu matense mo be ka mo say commander ba no anya da adwuma yi me ba mfi me nu no bosu me nu ni sabe intimi nyeni nyina but igusuwa eye se wo yo sabe wo ye na wo ye pani na wo ba manim na obi akọ breaki obi store kofa niama magazine ya o ma try bebre say no do way me plan na kan bi asamasa so no si enya adwuma yi a timanfo no na bebu ye ebebo ye so bo ti magazine fo no sabe me record wo me do ko me chiwa na ko breaki obi store na se wo ko wi obi ne me ba wo kokot emre bi the boys be won't go and name magazine for the head and papa. We have about millions of CDs and 24 by me and Juma. Minimuka say, you don't call magazine, jump court. Our cropon. Me madam 3 months. Gusu corner this 6 months. And I was a court system there, and the case be available. Omo buy ya no, I was a robbery. Cody. Minimuka say, who prisons. So indeed, they were armed robbers. Enti chronosem there, so yeah, penny na ba menchen a emeka kire say manya madwuma yi a me mpanifo o mo nkran ne kumase o mo hwe me enti misrew de sem ra da no pe beto enti uba ma nimu a make power trust na pa adwuma me yi sabe mo bambo na me bo
ti manya adwuma no yie na wo ka se branch na adwuma nso ani dia fine me ye yesu a wo nyankopɔn commander say go do court ya chew ne do court police for need to me ho e do court a judge no ene na e wo to me judge said the case go court on to be say e de the former council no de be fa commander ye me enche me mo agye wa ho me na ma community assembly members no ho gato ho asem wo so amete sen o me no ka say de so me bye boy we for a chichichi wo mo be mfi me nuni ye de nika anti over and pona ya de chichichi wo mo because last year anwumre bi mu say TDB na nipa gum na me say na we dey approach for mo ko fa mo ko ye adwuma bia na me gina ho busa na obi say hwe mo akoye se mo say soup area police regional police command or time ye soups yeah me chew na ukura we pa masa those one oboa me brebi boy bi e wo papa ya sam area kotoko obi man information e ko chi no be ko chi omo fan to the omo no dey see about 60 rappers ya chi no odina ya nya hwe ni e monitor no a burger market ya is that what be about 150 rappers a man for be patch up benefit me anya juma because me jana man ko a what commander Jessica intimi me nya no nti wa me no ka say e de ko regional narcotics ibibia me no ka say boy no remand minute be jail no enu achi last 2 weeks be 1 month ni na kwapra hin be ma to say chronom area police station achi we for so be nsuo to kwa na wo wato amena no to di agra okra omra na na mabu kakra last week between ya emrante mienu na baba baako almost to me no ka say omo original narcotics omo face omo ko prison omo edom ko remand na so am hanso so ebrebi atwamu be last year also so ukọ park no macro park no so amecha abrante bi me mo ni din wo wie na kura kasem keto a nipa be say 3 intermediate se me chew na ukura wo SBT dia me fa chew no bi wo ba ko chi no na bi akodom bi no kura hwe e se de ne baba ni e screening no ni e taking picture ni e hwe se e bi akodi boni bi wo within the area one de be cross checking ti e screening wie na se wonya boni bi ade a e bi twa ne picture ni a profile no na de ato na fe ya bele na fe ya monitor no nti se se omo mukura enuboni ne de ne tramo no de ne e wukọ nze me panifo ya semle mafo ne iPhone they obey testimony of it Kwanda me na wase anwumre ya me nhira wo papa what must have challenges ne de waka bebre because o kasa na me notice bi say on kan ya ho nsem a major issue enu achi car ho nsem na assembly for no so omo mo ayen what they saying of fuel some we say fuel and heading because me say IGP by them say motos and cars and them say we distribute people motos no cars no e biaba na e no e was swat for no the mom the best say assembly for no so omo na ye adwuma ma omo MC aboa and oba so by motos we are praying say moto no beba minister minister say chief minister bozu so ahia no ba say o ma ye car tie we gusu abompa say what they can't remember. This guy no bana baako wa na baako na mutufo na mu a ebema ano bambo no kofom ene ye men kasa bebre eme so ame ade minya ma bedu na enema na ne mabone nko abat nyame adom no mompa ebo no mo a na assembly man fo no mo a ama enema kofom message na sakonye so asemi ne assembly members no so mo ayen ni inform neighborhood watch committee association ene ne babua ama say so ma no e konanim Kwana economy kese development is keeping on springing. Enti police force enti minya bia ma police for enko enti ye form neighborhood watch committee no a say omo no ye adwuma ye form wie na ye tuomfo na ye chiwadwuma mo ya omo ye adwuma no omo counter problem bia they will call the patrol team or call the commanders or call the station officers for them to come and assist so that we have an absolute security for the community no omo no but maka omo mo to make just a coin so most of them media for madam was saying I had said anyone and then the first time media was my babe say any first time because waba munia penny omahini my admirer I like him a lot though I haven't met him before but whilst he was at the previous station I used to listen to him and the message say
so mu ti bibi sa abɔ ne se nya mu nya sutri na eso mu ni ho a adwuma no mu na mobɔ ho daburo ma adwuma no so etu mpɔn nti mu so hu bibi a mo ya so nti me kyerɛ me new assemblyman for no se mo moayen na mo ne assembly for no MC ne mpani for no enyina na mesa srɛ businesses artisans for no banks for no ne industries wa say omo police for adwuma no ewura Nana Kufuado or ne man ne mpani for omo boa police for bebre regional police command so ne tete pa a wo de man no enso so de adwuma ama asanteman afenati ma fafra nti mesrɛ mo say emu a sebi omo so me a omo sam obi no mo ayen ni ntimi share bambo kena ehye mo kena am say na obi atimi nante na adwo wo ba ha no mo a ne omo gigi phones ba ma stop us adin nyina atans ba boys say otimi hwe omo me chiwa na adwo me bronya bre Xmas the whole of the 2 weeks my nephew me the office yes the same thing applies to occasions Muslim for ya me the office Easter me the office nti occasion bia won te hwe assemblyman for na to no me twatro omo nje me yɛda papa so am district police commander yɛwura asiama ɛna nwumere yi wabɛsra yi ɛwɔ fie ha no Kwame Asare yɛkɔ yɛno na bo so no so commander deɛ commander akasa nti yɛda na se ɛwɔ ne nkyerɛkyerɛ a wɔde ama yɛn okay na kakra me de mɛka ne sɛ yɛsrɛ ankorankorɛ sɛ akorɔmfoɔ no mo ba commander te we bia Sompa 3.1 yɛn anom bɛbɛyɛ so nti yɛmmoa wɔ mo because duru baabi a ɔmo hia moto ɔmo hia ka yɛmfa bi mmoa wɔ mo nti yɛnya bi mmoa wɔ mo a ka yɛ kenke wɔ so bo bebra nka de bɔbɔ commander ɛso wɔahwɛ ɔka yɛ kora na mewura sɛ wɔahwɛ soa me kakra kai kaba ɛno kora na ɛnyɛ pick up wo asan so ayɛ dada nti wo bi wɔ hɔ wo wɔ car a wo fi sɛ metuma tɔ car ba kwa ma police fo no mo de abɔ yɛ nyina yɛ ho ba ɛbɛboa na commander nkrɔfoɔ na ne gyina Abrepo junction traffic no ase no Sompa 3.1 okay mo di hɔ de a ɛne so the MTTD wɔ yɛ MTTD nka me kan sem bi wɔ mo but o mo ni wɔ MTTD ma me nkɔ last year commander mpacho ya ba woni kakra enti ama swame ene brema ne kronom no am say crime rate na kofom no ene me no ka say crime rate akofom pa assemblyman for moti omunya de be testimony of it nyame adom kronom 2021 to November to December no ye merente miensa no mo hadwino adonko area ho okrefre wo say nya ha chirase bebia me say oten factory no abohia no mo jigrofo phones pa me ne me merante wo kronom ene press force so ameha ye chi merante miensa e bi free sofua area ho anadwo be no mienu ko chi wo mo jigrofo twetwo mo sekan 2021 November to December ijeli mu merante miensa ba ko 25 years 20 years and 20 years December but say ijeli ba ko 10 years nti ma na ho edin wo hwe sai no chi no me ye security sensitization ukobrema Pentecost so wo nyina mako run from July to September last year me assemblyman for no ye security engagement in all the churches within this area Place B Methodist Assembly Pentecost almost 5 to 6 me am tiama a lot of them know their security consciousness oba I just let us English Assembly this year nyame adoma February yamu mene Pentecost penifo apostles no so ye be kronom security sensitization so yes sensitize wo msa no ma obi anim se de ne bambo 70 breman ene na ma brono boni na be no bebre koso ba me yes ade no ama isamri nyame adom obi wo opie ntem ahomache e na wokọ be se no miensa no mi no no kwanam at the appropriate time no never reduce now the sensitization yaba na free atimi akọkire ma amanfo yes papa commander nyumre nyame nshira ona bokotoko papa na pomu tisan o nyankopon adom wi aboko yes papa ona Eric ai fakotoko no kan Eric no ona Eric kotoko Akwaba eja Kwabena sini Akwaba yes sir udi no de say
Honorable Kojo Jamfi. Kojo Jamfi. Ba idi Malaska na ma hote di na wo ka ma ni. Ano de ma hu se wade je ho pa. Me mama Kwaba. Idi wada ro ma na wo so ame. Me na me osu ame asam. Osu ame. Wo be take over from why? Abusia. Okay. Before I will take over, no buy no. And you might say, oh, me that's it. Na me nyakonya bi se bia mechia Ashanti Regional Chief Imam. Okay. Papa ona ja oboabo empire bo mun kakran kakra nti se konya bi. Okay. Eba se ya naja. E dey asidama na me start here free commander hono. Okay. Nam se ye pambo me ba assembly no me nyakonya bi ebe ye justice and security. Okay. Justice and security na fa e bambo ho nsam de. Me juma dia me din. The commander 2 years now wabedi and the sata me na me convener. Okay. Oh, justice and security. So far I said a city and any more de kakra. Na jami fa akonya bi so. E training mrantie bi. Almost so me form ka yebe ka se volunteer for. But any use volunteer no. So task force. Okay. Na municipal task force no. This task force no. So far me fa old soldier man bi ana jawa kona homeji. Sompa 93.1 training boys in kakra. Nti boys na djuma die no bibia so because na enema ewo from said the commander kan na anye na ani enya kakra. Nti me de comment me do mba commander ho. Amaja yetena ase ye hyehyɛ bibia nti ne afutuo ese commander do mu fam. So far ye no ema omo yetisi form eye akonfo am Roberts ne de na enema mod pa anti akonfo ne epam soldiers uniform e de share mrantie no commander so e chire omo ba bia so omo dwumadie Ekudru. Sompa 93.1 ema ye ne omo nyina tisi form na ye di dwuma no said the city so obusa said the be challenges na me face ya na said the commander say can na form den kakra na ye hunu say e bambo mu nsem na niema na yiti Honorable Idi, o manfo o mugidie ye pa ye call grounds no manfo ni bi kasae. O mu wo mugidie ye pa. O buy in 2 years down the line. What achievement in the say? 3 years. 3 years on. What achievement in the say? you say me buy no dia me afa dia me pese me ye Dia why ye ni ba bi a wo guso a wo. dia ma ye ni ba bi a me pese wo guso so far obusa me a dia me kasa me ka de ma ya ene opanya ade be san Bobo bi so me ahwe. Yakopon adawoma me ba no na ye wonsuo problem ye nsuo me ba no ye wonsuo problem ti me tutu nsuo e me ma ye so ame ko bia wo hwe me bia ade onim se maraski ade kan nsuo asem dia na me ba ye no wo hwe me lecture area sia nsuo no bi wo wa so fa anye bone de asem mesini bi eton na ye ne kwan so ko adwuma no eden but me matumi ho asi wo se mama me man no awi sunsuo no abra ye nton e ma so biti ene ma me ye mo hwe ekwan a street Sompa na 93.1 ye ngu so fa na ye gu so dada na ye gu asphalt but me ankasa e bo me modern wa assembly ho ye odwumadie bi wo ho a usu e wa assembly ho na assembly na bo aba abaye do hwe a ye gu asphalt Yes, mo so lobby sa. ti ye lobby ama ye gu asphalt ye lobby ye gu asphalt wo me lecture area de Okay. me nimba bi am futuro e de e wo Okay. adwumadie ba ko a ma ye no ebe kan zuo na ye amanfo eton no Last year, in your report, baby, my Miami Kurano, me, dancing near me, who be say, a ya boys be banner, drube twitcha, pipe no, a dear be was so, the name said, yeah, or one year pipe no see friend. A dear be size a meter be, it was not a see pipe no so, a join it as a see junction no so. Oweko biano much last year, baby, Brunia, much try my name soon, bugu pa. Minim sad in minim, so what would you make a a dear by say, cardinal point no. Is yana omuta ade mi minim said omu se frɛ no omu twapa omu betwitwa pa na dwe yɛkyerɛ ha yakɔ omu betwa yɛte ta nim sa na di yɛ kɔ hɛ na sɛ nsuo na boys na bɛyɛ opre blast na alumino blast no no ho ade bi sa no alumifo no omu ha yɛ ɔsaade no ho pa alumifo no omu twitwa sɛ yɛ copper ɛyɛ copper nti omu de kɔ magazine ɛkɔ we ɛkɔtɔn nti omu twitwa even kura no me ba enne me was a problem no oma betu we dey type na kasa no eno so ni nyina so e blast oma ba betu
eno anadwo ya o matuba Oh, me ho ya me lecturer o Casablanca ho o ma ba betuba ko afiri ho eno so ye challenge ba ko eno so ade sum wo ho ana esum ni ho so me ba ye no so far honorable chairman sabonsu the aseda kese e de ma papa e kire say ye opanyin kese ye constituency Sompa me kwa bob 93.1. any light ya yankopo ada o ma free ni ho a me lobby o de ma me anya bob 230 e wo me kwa me lecturer nye so a me kro ni nyina o me kwa me lecturer nti esumpa de me nyini say de obenya challenges ba akomienu bi but esumpa de bi ni me kro wana bo fi yanim ha se ekosi ye nuanma prosifo yo light ni kwan so ifiri yanim ha ekosi ba bi a anda me kase police me nya commander kwanya bi convener enti saa ha wono de commander no so de chem former MC tam kra eno kra said na commander Sompa kan no 93.1. ama ye tu ho na mo bia ne MC so ayedan akasa MC ya amaya no ba sa nyankopon ya aduma emre tia ya mu no ye bedi saa aduma because what was a would drive one year for be kunipa na eno no every say bo ho na obi atwam car no gina wa ha bo ho na obi atwam bo ho se nipa ne shata de tuntum kura de a one year careful ene de me kase yensa kan ye difference on say we no saa metal one no eno ntimi mfa normal electrician bi anko so nko gina ho enye omo lift omo car na peja electrician no koso kuma se kwa keme nko na ba Sompa we no 93.1. kura ya se private man bi dia ana ye ko han enti ene MC ya kasa because light ni bi ko na say wa nya sa aka ni bi a untimi because abre ya kasa obi a wotwam yanim ha bia ha yesum saa akoka dwem ho so far metima kasa sum a wo me lecturer area de ye ba bia wo kan ye do ye be do honorable ye ma me fo adwadifo no mo ye omoden e fa de ho market ho se o mo ba mbo ana market o mi se na etikase ne dodo na de commander de se ka okum e be ni za be de ko ko ni mo se wan ko ko no enti e ho de ne kase enti amekasa ne se won se assembly no ya mokọ ho ko ticket bi ni ade ni kwan mo fa so bia assembly mi generate income kakra wo ho de bo mo bra ni ade but mo complain tina me head am ET voice no the way forward and say whatever so far say the me meka ni say me hyehyeye as assemblyman me hyehyeye amaye sa boys na make omo say me ma ye training wo mu e de omo ko old soldiers balance wo ama one man be o tell any opam soldier for ma training wo mu a wa training wo mu kama ya pam uniform bibia kama e de ama wo mu a sa me mato me am de me pem ato motos 4 because already motor ya maye 11 okay. ato 4 account aye 5 yankopa ada wo me am free me pem no nya se bia o watie ko etie me no o ko ma assembly man bi pressure me na ma free me pem asam me fifiri kakra dwumadie no ye wo de obekọ assembly ho assembly no betimi aya ma ana because as a lecturer bi obi e pebibi nti assembly ni ntimi nyina so nyo obi ya de ma ntimi ya ma free me pem aye san hyehyeye we san hyehyeye we na me de be supporto me dwumadie no ma pe pickup bi ama siesie no kama me pem no meba hana ehon nkomo ne ho dwumadie bi ese me ne mudi ne boda roma ati san nkofo na me de omu pe petrol market ko on pasua no so nkola ebi o mun ko school 70 ya na ya ta this time around the wunya sa challenge ne papa sen kura bi eti se first na nka gbo sen kura bi ko mun ko school game centers no ana na house me ne commander ya didi ho nkomo tutu ho na mo bebre game centers no ana na high because game center bi kotoko eno kwa de meka se ne kwa commander gu na anisa ni nyina adwumadie no ya na ye ne commander di nkoma me se commander gu no game center se hon na ne ha adwun say now bi a wo se school time na akura bi ejeje ba bi di o mo pon school na no ma be hye game center eno kwa so commander gu no enti o ba ye wan kasa wo assess wo ho a wo gina sen in terms of percentage percentage de yakoye nipa ne de mintimi magina ha enunu me ho nsa but in terms of percentage we be 90%. Edien na ya wo target ya to you wo giri se wonya nduru ho ba ye wonya nduru ho yes see me ba no me take am ba me drive na me monitor mo program me ti se na obi ka ma sem wo ha se amena bi so far amena no na ye me problem pa no obi ka me ni mo ni papa no edien na ma ne ye wo plan amena no e wo kwakunto ho amena no me ni MC before kura na me ni MC ekohoye no na wo ye preside me Sompa 93.1 and e wo be MC no
me na saa nante ayede akọ ɔsɛ nyankopɔ yɛ adoma menya abotere emripa mu sɛ emene ne kyene ɔbɛfɔ so sɛ yɛ amena no in fact yɛmeanim no kura ni ehu nkura mienu na ato nkura mienu na ato na nyankopɔ ada ɔmo betom bia no na amanfo wɔ aranto mu na rescue ɔmo ekokoyi wɔ mu nti ama obi anwu wɔ mu de ba nkura mienu baabi ɛda no ntira baabi ɛda no ntia na asɛ baabi ɛda no yɛ baabi a ɛda kwakunto fie na ankasa no ɛda fie na nim nti metima kasa space ɛda hɔ anka nkura no bi di agorɔ hɔ na amena no ade yɛkata so enye ya erosi no na take place ama gata kɛseɛ ɛda hɔ nti erosi na take place na adidi asenke kɔ fam nti ama odi amena odi dua kura sima emem nti ho asɛm apia samre na make us a MC na ankasa kura na so MC ne dey sometimes wa mo so amono nka take go so do so we are bro for the obetro what can you go that time no so at you say ntura me ka je say assembly system no dey camera na kire ne say problem wo ho a kame assembly man dey medwumadi a me ne say me tro dey ama assembly no say ade so na dey e wo me lecturer area ha adwene me ba tro dey me ka no say na ka assembly no so anama on betu ho no na emu de sese me ye bia no ma yes ade MC no kura akwa wo se me nya abotere nyankopon ya aduma de sese wo ye no be ye unya mpia obedi inshallah because my tisem komo bia koso ba bia idi amanfo no unya mpia obedi so far this is the idea but some years to come say obi no ope for Sompa because my tin komo bia koso ba bi say because my tisem komo bia koso ba bi tin ma ni bisa asem we obi no ope for Sompa ekodo honorable report ben na etaba wanim as assembly member e de ma this year report ben pa na etaba wanim wo hwa wona bo nkan ho ma wona bo ma edien aware mu nsem e dia me fasa akonya we so akasa ama matie fu ni se so amede odo me wo mo no so sa ado ne bi ma me na me fasa akonya ne question ya obusa me aka bibi ka report a minya no esese emrepa mu no atiefu mo mu fama no ensi bone emrepa mu no esese ya educate public no mo hu assemblyman ujumadi a udi esese udi baby wa ho de kodu wahu me timi efri me pem di djuma bi enipa no hu se ayeme ya assemblyman e normal se me di sa djuma no hu se bi a me na wa wo pem na wo de yesa ne man obeka che obeshi me ba hakura na me ni menua yi di nkomo obi ka bi kire no wahu what hey honorable na say ade bibia sia na oto bibia na se adjuma ne de so me de agro adjuma de sa me bo so wo ye na nso me hu o unya mafie adjuma ne de me ye de asanka no ano eso se me hu he no me na me ka sire on kan sire o ni abre wa kwa no personal ata say wo hu no say normal say o so ya mamere ye ma bi o ha ye be sire e ba sa na adjuma de ne ye mu bi na afiri ye pemu na mo de abambuo ba because uhwe adwuma me yese me konto butam se nyema be na ma ye me se me kasa me bobo so a ene ye mpon adwuma bebrebe menim me lecture area enema ade a tom senior me fa na se me ntimi nya ya na me enya me pa ye 4 years ne nso no de na ma ye amena ya me ka ho ase because me nim bibia wo ho biem homeso na me nkwa unu akotoko ho kotoko akwa aba ya jakoben pacho na ho te sai adum nyankopon adum bia eboko ye da nyame ase ompasua no so ho te sai oh nyankopon adum meti ha se a menya nte boni bia de ho eboko boy enkomo ma heda busa wo nuanom semba ko mienum ya January de na opesi wi ase nyina ate ya ye ade a hawo as assembly member wo ba bia wo no ene o records o achievement ene ade ete sai wi a me wie wo abato ho wo question bi busa wo fa abato no ho area ho abamedase me fa sa akonya nso na machia de she wo ni so amekotoko nyina na se de obusa me nua se obedi hwan na obedi na de na me de obedi ono abo na kofi senya okay former presiding member nti na na bia obi me fa sa akonya nso na machia mpanifo wo assembly nyina nkanka ne ya MC ono abo masoko subuachi kwabena se de wo ka no mimi area ne de adwuma ne de ye bae mo abedi ho adanse se ya ye pa na ade a sisiei fan say ye me hawa dem akoma so security de na commander e ka ho asem na fi say Salvation Army School
me wo na headmaster afraid me say omo problem bi na nkran kete no be 3 4 5 na adan ye si ba ye mbo ye nya roofing ni ye de e ma wo mo ti ase awia no bo na heat e ka wo mo ti mi ame fato no so na kupon adum e koye wire ye ma wo mo 3 classrooms na be 1 month after na kronfo asa koyi ni nyina ya bo fan hook e dey fan ko ma kutu ko twa wire ni nyina nti security ya de a me de me area ho de ade asisi me fi se tomu a which is adwuma na si nti na commander wa hai mo ka nyina no na I am a biggest challenge say for now because e be ya rehosem say obi ada for instance ya ye bo ho obi wo salvation ho na for community no ya wie bibia che say ye mita nkwana na aka Kwabena me ye ya konya mita bi de ba ya said ye na wo kan say amanfo no ma e wo ho e be ma media pumping so nyina me kwa na akron 42 nyina and they say na no say be additional cost I was me to wire na me koto no mani nyina say de ko bo obi fie and distance no sha necessary e very challenging but senka sa amubambo no ne bambo no e wa animu e wo ho anka mgidi say sa no mani nyina no enka e to obi timai den e twa and now can achievement me area no e from Kotoko me ne honorable Idi e bo share Roman ho e kokosi kropo before me assemblyman na kropo ho nyina e mfuturo Benyankopon adom contractor omo be ye adwuma bi wo sa greater Kumasi but area ho na nka ho contractor yin so opre Kumasi pa eso opre because ba wa boy pa na area ho na nka ho Nyankopon ya adom me friend MP bona mane say situation say that the letterhead letter ma me call my office or airport one about one nyame adom from Kropo Amango na say kosi St George's ana na omo so mbe Benyankopon kra ya adom ma 8 semester ndi kodu obushan ama say ho mfuturo ne no ma na ho ni nyina say sa no mo ne nyina bi nye de eni ho and me ka say me be pa assembly man no say so am old town nti ye asphalt overlay no and before say na kwan ho na inyanye overlay no na speed ne no ma bi car bo bi ye say ti what the people were saying is near ye ba speed ramp say there ya can bet ye wa assembly ma kire say nye speed ramp speed hump okay sana urban rules for near there e can and so far me area nkwamanya basics I minimize this o dia no kofie no bia na sa ahoma no bia dabi kofie no bi papa ye sanya de overlay ne to so okay enti wuduru wa anye ense car ana enya hwenti ama saa no mani nyina aboa ma bibia ti me de ko na me nua yi kan speed light ho asem e bia jan bibia yi kan member of parliament honorable say chairman Zabonsu I remember you seniors ebe to mo assembly in my first term any almost say during their time at KMA e bia almost 4 years nyina omunya street light ankeka mo na bia be 40 but me tia say see ya me no ka say street light nko a manya amabo 270 ye adwuma ni nyina ye me area de oyi omo abedi ho adanse and ye area na esum ni ho senye main street na de bia boy eche uru aso ame proper inside na be bia light ho first na buy na kanea se etikopo kakraka no gongon no so yellow no but say say led one no ya boy be ye tu dada ni nyina ukọ no abo Malaska ne office o sisi ya dada ni nyina akwa gu ho na light ho na still and so cruise say operation cruise ni dia na make cruise no eno odwu ho gra won jase because anamo won't committee be said na onua idi kan me TV na kwa me de ten say uba kropo sisi ya me start say ka me yebom no ho na me nya challenge ti imagine say me zoni okay na ma he pilot ne dia ida hwa de and kropo sisi see market new market ho enti ya the man free inside e ba bonten ti na enimani mu na yese pe watchman na eden e de ma wo mu ti apart from say watchman no ye adwuma won tena fa akon dura nimra o mienu mu mo enante e ho kakra bi say enipa a wo pe o mama be ye adwuma no kra no watchman for no so yese mo pe cheap labor nti ya mo fa nkokorafo no we mrante mienu sa honey de mrante mienu a o age ni e be sen o mo age no range from 28 to 40 obi na onya 40 years okay a very energetic young man or more eye adwuma na de be amoko old timers no but the challenge ni say wo hia ohun abrante bi unse o community nim unse de hu boni bia on ho unne di nkomo say e bia mpese me ye wash dog committee mpese me ma ye member no be say honorable na mbema me say
se bia be ma for honorable na 400 Ghana de boso me so ade na me be oh I mean funding no e na be problem because your man tem bia o mo wo pepa ne se obey adwuma no na mum ono fi se 400 Ghana na do man boso me isa nti ama me na ye do be adwuma no ana commander so ba ono ye hia o church no bi se nyi obi aso ne ye fa ne se me ye watch committee member okay if the one hwe ya nipa na akofa no kwa bi kwa no ye kromfo nti ama eno so abaye challenge na me start here me ka say bambo ne ade a me area ho ya ade a sisi ya ade a me setimi to ma me amakoma be dey because no ne me dadwen sisi a be ba nipa ye tama ye ba no eno ma amanfo de etu eno na bo ba bi a say ni na about majority of them team aye for instance over praise or sanitary side we na ball bi ho ye ho so am obi ho so am bi anu say na ada na bro sign and maybe I'm catch me say me nim where I'm going to say me team 2 ball and there bet me show mbo say the yan can my first 100 days in office me 2 ball and bet me also be drastically yes me 2 ball and bet me 100 days kwa Kwabena so am ho bia be there dance say na ball aka no me team ye kosoko ayi sa obi o 2 ball agu no and ye call 13 trips and sana ball and ye nwe one day o 2 ball and nyina afi wa nei me no ka say etima sa ya na omu container bi wo ho na bone sem so ekoso wa kire ho ama ye bo commander amane advice ne science dey ya wetin yi o mafiri ho ne bi aye store ne aye store ho a Kwabena odu ho kra na ho aye fefefa sa bone sem ni nyina so aye dey afi wa ma ho ne die se kra me plan se e ho no pese me ye gate to ano na me bi to akire okay na ye ka 17 mfimfi ho ni nyina na ho no ye dey ho ne die ne dey epeja nti apart from that na dwuma ndi aye bebrebe etoso bi se kokotokwa a o se be ka ho asemi na esai be dadwene sa storm drain kese na dase amra no tete no ye ni esusa no na ekotu koko ho na ni ekotu koko ho na ho akire ho ni nyina akwa koko fu na amna kakaka ne ba bia na omo tete ni nyina ana den na nasenya omo kofi senya ode bola omo de bola sa ton set first the bola na fele amna de bola be fele amna ne ma ho no be sase ntim be da ho enne emante no mutimi di dwuma ya na amna no edidi basa by me no kase sesi udru ho a omo start adwuma no kura 2 weeks kwa ma ba kase bia be 3 months adwuma no mo ya storm drain no omo ya sa akata so atu omo kosi abrepo junction ba bia filling station ye dey on this problem they say de Nyankopon do ene so ya dey asolve na friend say friend say said na obusa me nua ne say no man be na ta ba yen na kire say asem was something in common you say so am no ho na eye mienu pe na o two assembly members but there ba greater Kumasi so am be municipal assembly abede no ho no ana o so am ye chem benya o so am nya pintinka ana new so am so enya new so am ana enya new so am kotoko nti asase ba ko na ne nyina ye di dwuma ne de nti problem ni nyina ye adekro because they say yo me wo hasisi ai obi a wote so am bia nim say we Eric si ye de ete but Kwabena challenge ba ko pa ne say wo be ye community ni mu adwuma pa but wo pie na sabi wa anyi sika ansi obi nsem office onye hwe na say assembly members ye ntua moka ntua ka Kwabena nti omo ya awe say ye ntua moka me kra de anytime because e be hamu aye fro awade ona bo ama me nya ye wa me jame na ye ka dan yes nti omo nim say ye ntua moka ana mo so mo nim dwa no ntitwetwe asem bre onim say yen me pa assembly man kan cho obi ase ba me man e ana me man bi na mum ye dwumadie pass assembly member ne say abebia we go to our people interact with them know their problem near their bar assembly for solution okay enti me edu time bi Kwabena say what atare kama de tu sabi obi ni mabi ko obi de be che o obi de pam be che chat ase enso say dey obi de pam be che say dey we see address no ho dey say ko assembly na dey obi de pam be che so but un say sa ade na because sabi o apart from say ye assembly members no Kwabena yes say adwuma sabi o assembly no say God dey no grant say God dey bianca omanfo no kwa na so ko diska na dey odi shobotum it is we adwuma na bia utimi dey peja wa brabom kakra eno nche say ukwa assembly na sa eno man nyina wa dey wanya honorable Kwabena mayanka ho yeah meta fa ho pa ade ba ko mahu o mayanka ho ne say o mate taxi rank bi wo ifra report janse ho ebua be wura mu yeah
ebu abewura mu hɔ na ya woman bi ta ton bread wɔ junction no so pa ɛhɔ yɛ taxi station the woman say ɛhɔ because ɛhɔ no ɛhɔ ka wɔn ba bi ameka ɛhɔ ni jurisdiction ɛhɔ ni anda bantama KMA okay Abrepɔ junction okay na me kura no me hu saa adeɛ no me fi say santase for na ɔmo wɔ soro hɔ no ya ɔmo nya baabi nyina no ɔmo na ɛba pakere den ɛwɔ hɔ na sɛ hɔ ne afiri a ɔmo tu car ne den ɛde kɔ that is the minim ɛwɔ hɔ no na efiri hɔ no mo ano ɛba mayanka amana mu hɔ no ɔmo ahɛ dɛ gya baabi a ɛhɔ no yɛ mfuturo adan adwen ne sɛ yɛ tie ne sɛ I'm much aware of the situation na ɔmo yɛ asphalt overlay no okay ɛhɔ kakra no me insist sɛ kayɛm for asphalt ne bi nyɛ den ɛngu so Mr. Gambra urban roads engineer ɔse saa term na bridge na ɔma yɛ na according to ɔmo no ɔmo sɛ yɛ bridge na ɛwɔ sɛ ɔmo timi test bridge no because all the asphalt ne to so na problem bi sɛ si a te sɛ ɔsɛ tutu ana we no nam sɛ asphalt ne da so ne ntino before sɛ ohun kwa ne bi asɛ na yɛ dɛ asɛ nti ɔse ɔka kyerɛ ɔmo no promise me sɛ saa storm drain no Ghana yɛ sika ntimi nyɛ we ɛyɛ World Bank sika ebi na yɛde yɛ Kropo market so I'm drum cry ba bɛyɛ no na yɛde ba bɛyɛ secondary city sika no deɛ Kwabena ba ɛnyɛ halfway ɔmo de ba to support donor fund ɔmo de bɛ support assembly no yɛnyɛ assembly bia na benefit but yɛ MP adaroma otimi ebua ma saa no ma ne bia ba otimi gi bia den ɛde brɛ na di o Kropo market a yɛ sisi a yɛ start here 5 months enso yɛ abɔ so yɛ start here 5 months ni o say commander te bi kwa wonim say amani police ye wie Kropo market na police station ho clinic saa e den e wo ho say do masi design police e ho no kwa commander be in office no e dia ko ho na so osomo mo na man commander not osomo mo na the thing is that we be some surprising no say assembly ye bi commander na me boa yen no na be hwe uni bibi the reason why assembly dey ho ana the omni say World Bank for no saa design no man nyina omo na ye na omo de aba nti every month bia there is an inspection team to make sure say saa de wo blog na plan so no ene na mo implement e wo saa nti ono commander class okono kokohu a wo hwe de SSC kronom wo hwe de SSC UGC class say friend police station na be hwe Kropo de na ono obo say Kropo de na police station na ha say de bia ye idi ufri saa kwan ya me kire wi ya ebesi kota yesu no abasoro ha yi guy be repair motor wo ho yes very dangerous very dangerous pa guy be repair motor wo junction as well why you never ho because said na osi report no by yanim ana on say ye krom ha say na ya na adwuma ho e dey edin to me sometimes abrante bi o pepa say o pese o ye adwuma ya me encourage ni say o be dey but on say so amena be ye krodada nti yen sase ho kura so asa dey ayedin but e du ba bi no na say de aduru ni de o say ye hwe na ye man free office say nipa dodo no ani ayedin aba no ho ama say de o kan ye ne na kasa to ana mo amema osimanum ne boy gata kese no ho nkomo gata kese na da mayanka no sa gata no de ana say kire ho de no if rough road no ho na gata na ya man bi sabia me say we disable kakra ya wata atena ho ano pass stress ka man ni mu odu kakra bi sa ya na wata atena gata no ho sa me hu pa sa gata no ye be ja no sa na say na make ho asem ni say ye o as I say na make say you start here is about 10 days more any ko ma so obi abo wooden structure bi asi no sa wooden structure no e ade now the be also be a friend say organizing e wo ho but sese kwa ya kle ho nyina adwuma ne koso den na meda kotoko mpanyufo ase ene mante na omo wase ho no so ase se emre ba se adwuma die ni ba no omo na bi mo nte omo ho ase bi mu kire se ye ba be bo ma no aduane na den egu ba me ka kire so no me ya brante mintimi mu bia no aduane nye den engu na emum notwithstanding I was impuntu see there it's because and now 150 meters storm drain emukase no eso ba bia wuti ni be se ba bia mebra isuti kakaka kwa akofa Pentecost Church echi sorry na akosi Abrepɔ junction omu wi a ombekata so nyina na afele so
ne nsu na kwan afa ne nsu na fa sese nti sɛ ebi a woyɛ hɔhoɔ koraa na ɔbɔ hɔ a wohu sɛ bi koraa yɛ drain bi yɛ den ɛwɔ hɔ and mind you sɛ start from honorable idi oswami ha sei yaya koduru mayanka n'akyi ana na abɛka the right side no nti sɛ munya yɛ wei ni wi a baabi a ɔsɛ mfutuo no nyinaa no according to contractor no ba ɔsɛ ne nyinaa de aka no ho a owi ɔmo bɛyɛ na ɔmo ɛde asphalt no ɔna me kɔ wo nua Sompa idi hɔ 93.1. nipa bebree wɔ adwempɔ bi sɛ baabi a yɛkum nam no ɛyɛ na mpanimfoɔ ntaa mfa ɔmo ne ni akyiri ɛna bi wɔ hɔ a wo drive na wobɛduru hɔ a wohwɛ mmoa no bi a yɛyi wɔ mu firi kaa mu ɛbɛgu hɔ a yɛ na ebi awu saa nam no ɔnabo yɛ na wɔne di akyiri kɔrɔmɛdase woba assembly ɛyɛ ɛfrɛ no sɛ environmental department a assembly hyɛ da a aban afa na aban ne tua ne kaa yɛsɛ da akɔ Sompa station 93.1. sɛ ɔno bɛ certify aboa a ɛwɔ sɛ yɛde no kɔ mayɛ slaughter okay nti memani di akyiri paa aberɛ ne aberɛ biaa me sɛ me area no nti mekɔ hɔ na mmom wohu sɛ yɛkurom ha no ho ade papa biaa yɛyɛ a bohu sɛ bɔnwono biaa saa bɛyɛ dɛn abɛbata ho wobɛhu sɛ adeɛ no a nipa no a wogyidie wɔ mu sɛ bia ɔnya adeɛ no na bia onipa ne baeɛ sɛ wobɛ reject no bi koraa wapɛ biribi kakra de ayɛ dɛn ɛde wakana no atom wakana no ayɛ de atom and I'm one person assembly ni nyinaa koraa yɛka sɛ yɛn nyinaa yɛkɔgu koraa na still obɛtumi anya obi obɛtumi asneaki behind the ɛyɛ ne de ayɛ dɛn ɛde akɔ na mmom Sompa 93.1. deɛ yɛ especially ɔmo a yɛ na ɔmo eku na ɔmo akɔkɔ asɛ ɔmo nkotwitwa ɛde kɔyɛ ɔmo private way say no ana wɔtɛ hu saa ɛnɔmɔnɔmɔ no na mmom te sɛ mmɛmɛ waba obi wɔ ɔba ɔna abo andane kɛ no ɔde ba bɛku no obi wɔ nso ɔba hɔ a hɔ ana ɔbɛtɔ no akɔ akɔku no ɛmnyɛ sɛ sɛ obi kura sika sɛ ɔkɔ akɔtɔ adeɛ a ɔbɛtɔ abo a wɔyɛ dɛ wɔwu nti yɛa ne ani di akyiri paa but in as much as sɛ yɛni di akyiri no nyinaa no mentumi nka sɛ ɛyɛ 100% still a wotumi nya nɔɔma baako mmienu mmiɛnsa bi wɔ mu a ɛde fa wei na adwuma wura nankasa no ɔnso ne di nkuta ho aberɛ biara and ɔno so nya aberɛ biara nso na ɔyɛ dɛ but ɔmo manager wɔ hɔ a ɔmo nyinaa hwɛ sɛ because adeɛ no a wayɛ wɔ hɔ no ɛyɛ n'agyapadeɛ a wayɛ ɛno hwɛ ɛka a wabɔ wɔ hɔ na sɛ ɔbɛma saa ɛnɔɔma nketenkete wɔ agu adwuma a nti ɔno so ɔne di akyire a yɛn nyinaa ne di akyire a yɛhwɛ sɛ saa nɔmanɔma no nyinaa ɛto bɛyɛ dɛ meda so ɔnabo kɔtɔ ɔnabo yi di quick one ɛbɛma afrɛfoɔ no abam 38 minutes after 8 o'clock me mind dwumadeɛ no nie live on Sompa 93.1 FM ɛna afei nso yɛ nuanom centers bebree nso ɛfa program no anwummerɛ yi ɔnabo yi di wo nua ɛm sɛ mowɔ similar issues quick one ɛdeɛ na wopɛ sɛ woka bi na mema afrɛfoɔ no nwane na menkɔ me nua yi hɔ mo commander wa mo deɛ mɛka kakra ne sɛ deɛ megyaa no wɔ mu kakra ne sɛ nyankopɔn ayɛ adom World Bank aboa yɛ sika kakra a yɛde nsuo ɛba na nyɛ constituency biara na nyaa bi nyankopɔn ayɛ adom agya yɛafɔ so mu ne mu nyɛ yɛafosi adeɛ ti apempem a yɛn yɛ lecture area no yɛama yɛ saa kwanya no nti obi a wɔtie yɛ biara no already no madi kan ne community na kasa ni bi ahyiahyia ya church bi mu din ne omo telephone number nti obi a wotie ya wonte ye no sɛ wo hia nsuo e wo fie a wo be ba me office wo be ba na me secretary wo video center ho me gidi sɛ obi a ni me office video center wo be ba office wo na wo ba na nkyirkyire mu e wo mu no sɛ wo hia bia sɛ meter ne bi kura wo fie wo dada na wo pɛ sɛ wo je separate meter with me aba na nhyehyɛ wo ho no na ya kyerɛ na me fa we nso committee task force na meka ho asɛm no mesrɛ yade ehia mea na me bɔn modern ni wo makasa me twia omuka ayɛ me akasa na me twia omuka na unya sika wɔ nipa be 10 no nipa 10 na mo ma start obia je 5 million enye asɛm keto nti me say no me tie si form na ya wuro fie me 5 10 50 me ni me unit committee enye adwuma keto na me ye wo me ni ti obi sa ahia me na asɛ or ni me fa different way bi a na na me kyerɛ mu kakra na asa ma me abambu ya ba na de ona ada aside assembly adwuma na wo yɛ adwuma foforo bi me yɛ adwuma me yɛ business man me ton fie me to fie ton na me sa to me won sa me ton sa ase me sa to bi nti me ankasa me personal worker me yɛ no even cars kra me kra cars ton ne ade ɛno ne madwuma nti me free me pem na me bo ase say no yɛ beti asifom efie bia yɛ 200 cedis okay a month I store me containers near 10 cities.
ye besre ye ba fiem say omo so beboa ye ama dwumadie na timai den akoso awie pay ama ye that's it. Quick one said na work kan I know a program a World Bank e dey be support here. Okay. Your friend Gamma. Okay. I know a toilet facility and water facility. Okay. Now the thing is say you know almost offer 70% of the cost. Okay. Nti say we space na omu si dan na ma no mo de aye a friend say o flash ya na ahye no e wo chire kama de amount na ensuo no se ka bren Sompa ha ana person de kokotokokro metwen de abro the maximum amount you pay is 500 Ghana cedis. Okay. Nti be say ya de aba uba ye area ha nam anamonto aye 20 ye ho na ye 100% flagship. Okay. E say household bia or personal facility ni bia otimi enjoy unlike uko UGC it's not allowed because who say honey there the standard of the people no e wo soro kakra. The best say ye nnuan mo kotoko ene other places na ye mo wasa akonya no omo fo mo nhiem no mo nye ne fi say de bia Kwabena say wo nkura be 10 ana 5 ofie na mo bia say 1 city so on fanko jana bia so look at how much you are spending. And he said who fan say ni bo nyina 1200 o. Okay. 1200 and it was 700 so. Okay. So mo nyina fo mo nhiem. Me da se ona bokotoko. We need committee chairman. Papa, wadaro makwaba. Pacho na ho tesen. Unwiano mu akasa wadaro ma kakra be na ode so sima ba ko. The American say no krani said na onum nyina eka no. So ameni yekura se koba se ahinsemu a opem so betu kwan a so amfor na boni chidom so ane de ne ko. Okay. Ena yekura no krani se wo wiase nyina ye ne hukuma simfimfin. Okay. Bibi ebesi bia no. Ye boyendin ene ye ne wo run about pa akokasi a obi anim se bagana ha dia ye ne run about so ene ko bagana wata so a ye ne tank so pa ne ye keka mana kwa akosi se ye wa asomfo a onu mo pepa a omo watu ho acha se no kure ne de dwumadi bi so nsa se woni a onu mboa bo ho moden e ma bibie bia ye kama fi se ye ne wo MP a wadi dwuma ama wiase nyina agino atum ama Ghana fo agina atum asante mantem agina atum na soame yeso ye dia 93.1 nti adesede ne se minim se enche ebre ne beso na se ye soma so a obi wa na ne nan no ewowa na emom obesoma ne se onkukuma se o ka kire no ade akye ya na okọ o misa ade nti a wo soma no na emom yempe obi a ne nan no etia na emum na so bon ne yeketo anso asem ne te se de kura wo kan to na so na wodi adi dwuma aboa ma oman na konkan o kire musai me kire ma akwa akosi se yenim se yesoma na emum soma asoma obi a obeti wo wasem no kwa waka ama omo yes soma banyansa fo yesoma na mountain sana basoka na meka mesi hey committee chairman de asem beba o asem bia ni ho kwa mre do prum kakra ne emfa afrefo ne minia de ye kan say assembly man fo yi nyame ayo madum pa because backbone et how much on the BBA World Bank BBA Afriha BBA Afriha so mo de o my fortunate problem ni say sha because who yeah Asfad Lane enam constituency nyina na ona bu yidi de ne fans wo ne ho de enye yizo o fa ba bia ono anu mbo ni din but de ye kan say adwuma no ye form adwuma no mo ye yesiri nyankopon ma wo mo say omo wo mo no muntimi nko nim na bibia omo de esi omani so no muntumi ye wo hwe omo a uti omo kasa ne de yenso ye call from ye te ye na enema ba akum yinu bi wo ho a etosini ba obusa omo a omo nim problem no omo nim de yeso omo ye omo nim de yeso omo be ye ama omo manfo aye de adi nti de ye kan say de aka bia yeso omo ye no ye obi wo ha na ezenke ebusa omo amanfo de abre yen a yen nim sa ade we de nke nkoye ba de omo akanti ye de na eche wo omo yenim se da achimbi ye be se esi akire ni akwa akohwe se de omo kan ene de omo aka dada no eno no omo aye because ye omo information bi omo nim se bi because ye tie obehu na obi di ni problem aba obi timi frem se bi na mo mra me hwa ade we on se ona bo why say we de wa anye ni ye ye sere mo nka bi but de omo keke kan nyina no ye bono poni se wo ye party adwuma ade ba ko an se odi ka hye no so se ye nipa na na omo ye unim se ona bo asen so bo ache coordinators ane wo ba ntema dada no unim so ayi wo nyina afrim
ɛno me mpɛ sɛ mɛkɔ hɔ bebree wonim nyame yɛ adom adwoada Sompa 93.1. ɔbɛba fie sɛ wode fie ha no nɛte adwoada ɔnabɔ bɛba fie nti wode just na reserve wode ɛnkɔ wode ka kɔma to adwoada wobɛba adwoada wobɛba mame ne maame ni nkɔmmɔ ɔwo me mpa kyɛ wobɛtena ase mame na ɔnabɔ ɛyɛ 20 cities. Oh. Ɛyɛ 20 cities. Wode sɛ obiara bɛtumi aboa 20 cities a month. Ana house near 20 cities. Ana container near 10 cities. Okay. That's enough. Cinema bɛtena ase na yɛnhwɛ na yɛbrɛ no kɔ na yɛma afrɛfoɔ no mmerɛm Sompa 93.1 FM 47 minutes after 8 o'clock ɛnɛ ɛyɛ Saturday me mind dwumadie no ɛna wotie no ɛnkyɛ na yɛma afrɛfoɔ no abɛm and ɔwo me akɔ aba Yɛwura maame na apɔ mu te sɛn nyame ne yɛdi ne yie sini akɔ aba mosi obi gye mo adeɛ adeɛ no ho adeɛ na yɛde adeɛ okay Brono efro fantini utan labor. Okay. Udu labor filling station, Twitter filling station na owner service fee 175 and I answer the 176 and other houses and a twaso. Na owner service fee no manso kakra ba ho ma omo bubu dan no. Ti da ho no ma be mfie kakra na obi antimi ma besi. Ti 2015. And I buy baba besi sa dan. And here nya ene say or the honor by transport station. Tie koye kasa kakra because ni nimsa asase ba ko de one plot de ntimi nye transport station ma nye enti omo hye adwuma die se omo di dwuma die o asase ne so ehu yan so omo si abosan to ehu so omo si abosan de ne nim se asema no mo kan na nye de enye no korɛ se bia transport station on ba be emu wono mo na me maami eni me maami pani ba ko omo ton aduane o saa bia ya ye beka wasem ho odi krata blom say omomla police station na police for hia ye call police for na no asem ne say company ne di GH Express Sompa 93.1 dan kesi bi omo be si omo de obe terminal no ekwan na odi be kɔ hɔ no ɛhɔ na ye ya occupy ne ye ka che police for na say da bi ente sa ti police for ni CID for e ma ye kɔ bia ye wo no ye call na police for no hwɛ no mo say da bi we de asem no back report ye no ne de ono ɛhɔ ne ye ho ade ɛhɔ ne ye fi achi ono no o ma me ni me pa twan me ma me eno ɛhɔ no yɛ wo de ana ɛhɔ na yɛ hwɛ pa twan tu hwɛ picture na Sompa 93.1 ɛhɔ nie pa twan if you inside no one na yɛ assembly member wo ɛhɔ dom your friend on abo ba for ma joy Ona wo ba for majo. E ba cha wo teme nka. Hwani mam. Ona ba wo teme nka. Ya mi to nka mi ni. Apom te sen. Nyame adom na wo to. Nyame adom. Wada roma umma abaye nchen e wa ha sei asem wo mo kani enkomo yi. Wada roma unim ho de na wo te ho sen. Ayi me fa akonya so a che wa tie fo nyina. Asem e da manim. Mfadi na mini ani chemu earlier ni tie nti ni bia customer mo chemu say 2015 na sha ye sabre na menya assembly member me sha 2019 na nansen na mini aba joy friend bo mani say de okan ye no bi aba ho say tokro nim ye won asase no person mo de back fa nti ko share kasa ninye mu chiri na me call assembly na openye o assembly to manim say ono so asema beto na nim ni obi say ne dabre ne ho a pese ode ne back fa ho na so atenafo bi te ho a mo pese obeye sa adwuma na mi tie mu chiro say ho de se de ho titie nyame anim no de back fa ho a enyi ho ye link so what infantile town here is if you back ku mienu miensa bia kwan da chese de be anipa betumi afa ho ntimi no mo nto wall nfa fie ne ho enti fie we ni fie we obehu se kwan kakra da ntemu a otimi nante fa ho na papa yi beto na dan no a oto asase na wasi dan wo ho na opeso oye terminal e wo ho no
no de me kwan no fa ho e ko hia mpanyifo engineers na de be mom se hot o de ba se fa wa ni ene se sorry da kure hwe ya papa ya ba wa bi ho nyina o se ya man permit e free assembly so betumi adwi ade ho aye me kwan e be pem ne sa bre permit kura e de ama no yini nti asemi kura wo divisional commander ozo mentia division zone wa maye ya hotna se wo so wa maye nsembra na me aduma hye na o twini nsem na nim na ye nkasem ya sama ye gusuka ene permit de minye hu permit kura e de ama no ye beba ho na me depa nso se asam na kopie aprosifo anim efiri se ade bi se no ya na etade wo hawo ne amane bebre ebre nipa pede ye hwe sesi ayi de na opese wo de bus fa ho de a minim de but ba bia meti ne de me hwe wo me TV so yi de em se emu nsam na den kakra nti no na bo let's say for ba na so no wa so wo ne abi ye beba wo de men kasa ye beba wo de men kasa why eda se pa se from what ho de ama ye nyame nshira nyame nshira asam no kodi aprosifo akwa me ya na ye mpese ye beka ne maame em se ona abo akasa ha de ne ye pese ye tie ne se eye nanim sam asam bi wo ho no ma ba mpanifo anim sa na ya na ye nkoda no ye ntam ensa ho enni asam no ansa na mpanifo na beto asam no nyesa afidie so ne ye tintine ye be fa sa akwanya no so na ya beka asam na di mpanifo anim kan ba sa na ye nim ne ye nti de be ne se waseda se nyame ya adom a commander se ombra na omun kansam no police commander ba ko na e wa hai so am district police commander nti se de omo adwuma no sitie no ye di omo anim kasa no a na ya amoa wo mo nti ye be ko ho na yakohwede umbi nti nyame ya adom a dwoada ye be ba ho chinechi dwoada ye be ba ntimi yakama komato ye mwate. The voice of the people is the voice of God, as we always say. Nti be na yemfa frefo no kakra 0551931931 0551931931. Hello, good evening. Hello, good evening. Sompa 93.1. Good evening, Minia. Mr. Fizz, by here, na me pick callers na yemhwe 0541 05519319. Hello, good evening. Good evening. Pacho Wutini baby au kasa Freminia. Pacho yenti o minia. Yeah. Okay. You need to say assembly man I have to organizing work. Okay. You so much enti baby omo wono. Omo nse baby omo nsem obi no. No mo consult omo na omo ni omo enye contract se be ya. Okay. Because I volunteer about Monday. But for so no one can do this moka. Hello, good evening. Hello, good evening. Good evening, Minia. 0551931931. Hello, good evening. Hello, good evening. Good evening, Minia. Pacho yentio. Amen. Ya mencha 2025 per president with Ghana full name that's why the much first one moment trouble name for Ghana great matter to parliamentarian. Ya honorable Idi Malaska so yan watch na mama. But you are already try kwa na mimi am za ni lukumai. Na ye no na na aje je do yi ama. Oni my. Yam fa bi foforo wa. Hello, good evening Minia. Hello, good evening. 0551931931 0551931931. Hello, good evening. Oh. Hello, good evening. Hello. Pacho mama shine nko from Wadaroma. Majoy. Hello. Me pacho majo. Come what to say? Me pacho me ho ye now so e. Yankuba do bingi man. Bingi yentie we bingi man. United States of Kropo. Yentie bingi. What can go past one man near the powers of the police station bar? And the promise the police station in bar. Let promote to back watch almost. Why? Mate, ya.
that's it. Hello, good evening. Hello, good evening. Hello, good evening. Bacho Majoy. Yeah. Bacho, we didn't baby, I'll cast a free. Yeah, I don't know. Diani, I'll put in Cassa. Bacho, Yan one mountain, Nesoka, Yakubu. Pacho, I don't know. Diani, I'll Bacho, Yentio, Minia, whatever. Jedica, the born Mabu, Iti Malaskia, any India, Eric, Abasi, so I'm the money. Nemo, my dear Bakua, especially our Iti Malaskia, and I bring Corso. A year, Embassy Hotel. Takwa kuntu data na no kano elinki ababeku embeku epa eti at your right na nso kwa ejiri pa ema swe to na mi pra eko malam swina wo ho de atia ne se ga te bi de embeku hotel ni mo omo ye beti hotel na ni pepe ade omo ye kra me ko tu ni kan side pra kan so the father side ama erosion what can one number hanti wate obaye hu adwuma. Hello, good evening. Majo Milan Kati Kokosmeruni. Na me agada ko so no tu fa ma me kiano. Na we ensema assemblyman for no ojo mu dina so ni. Timi me se ka ba be timi enche. Na ka assemblyman for the tu mu kan se be timi aboa. La ko mo so timi aboa ma no ma ya za so so mrana bas. Everybody should know and what the Bob and Babu Peru. The best said the end, I said, yes, or Yemen Caniano, so no more, Lancaniano, so the Shumlo and what the bar. Yeah, that's Yamin. Hello, good evening. Hello, good evening. Good evening, boss. The much of Mamma Jew. Bacho, into within Baby Alcasa free. The patch to be being to me meeting. The patch on me wall, a pine, a fat. In Mexico, the man for a more. Okay. That kind of a funeral or check or you need to a quam for Upia near do for Upia near Chesapeake Wash, and lay Salafia and Wasi has to boss a pa to boss an excellent year now, Commander Waha, obey who are to boss an excellent year. Salafia had that the Asociano money, soccer gas and one I'm making. Okay. And I was Muntimi Pie. A few non cloak won't mean backward. I prefer a bedroom for this year. Also, Leano Pan on 9 noon, your bedroom for this year is the kind and password. Yeah, that's it. Info be one abo ye na ma commander we if it's on the DSS. One abo Kotoko, Parama. I can just a minute per yen seconds be na. One somebody try to understand. Pepa pese de sum ye man no ene ye nkofo na ye manfo no ke be sese kwabna ye nyina emfa ya no ntum. Okay. Denka I mean omomma ye common fund kakra bi. Okay. Because there are petty adwuma bi wo ho a assembly we draw on our common fund in the IGF. Okay. And I say head o man ya IGF no emma and no head the expenditure of the assembly na but the government ni hye bi and then KBS say the whole of the year na kra no. Assembly members in the truly also because me can plain e wa fi the case so say MPs ni bebira adwuma mo na mo ye and that shouldn't be the case. Nyame se yan kan kra MCs ni DCs bebira adwuma no mo na mo ye and ye bere na so nti o de just hold it there. Honorable Idi ye ko me nwa me da se kakra me pesa me kan say me de me volunteer na eho hia sere atiefo so mo anaja praye ukaboma emu oyi anebu ananya be nya sa na uyi ba ko di bo ukaboma na emu mesre dwumadi ni nipa ba ko je ba ko fo dwuma sabi me ye ma afom di community no emwa na dwumadi no nwie pay nsisi ya no enrabafo bi beba efiefie mu ebeba abegege volunteer fee no ebesre say omu he na omu ntwia na yeso yentimi fa dwumadi nipa no beba na de na kire se wo free mu ho na mo na masoma no sa hihye ni nyina kasa na yebekọ form de car vana ya announcement ama community na tinti hihye bi e ombi ana yebesan kra sa aba ha okay asa abesi su biem eye nyankopon ya adma first match yebeba ha aba abesi su biem amoma yeah that's it honorable Idi yeah that's pa thank you very much for your time commander wadaroma we dey that's pa waboa yam ya tena ha apon wadaroma di twa to kra yo menu am that's em say is it policing
the partnership between the police and the community that we serve. It is a problem be our area. As all my assemblyman asote, so assemblyman so also my police for our persuasion for penny for no masote. Okay. Say police edumano, police for point minute. To mesre assembly members are more hana the more assembly ho. Say Mumwani and Camunian formal neighborhood watch committee members for all their respective areas. Okay. Because police edumano, Nibano Dawson, yes, so numbers no isra. It was a Yamiadum and a Kufado. And I'm buying I recruit to Nipa Bibri, Abakan, the edumano. But a formal neighborhood watch committee, no, ever boy, a man matching, and I do the sumo almost every non cronin or 9. Yeah, patrol areas in urgent course no. No more so a yajuma a provided security their support to. Okay, yeah, that's a papa commander Yamin Numrei. So I'm a district police commander, Era Siamanda Numrei. Yani Sompa say the way be a Ujaya with Timba Hani between Como, yeah, that's a pa. And I think so now Kotoko assembly member, yeah, or import. Eric Obusansa. I keep on saying Kotoko visa, Kotoko near me the pa. Kuma pema pembe. Kwame asare ye brana so piki obegina obobonyum. Just seconds pe na yenko. Oh, ye da man fo ase. Ye hwe numbers na e ko ni mu kama. Ye bibia e ko so ye do mase. Okay. Ma ye da commander ase ni mpanifo a ebesum ye ne. Sompa 93.1 FM is exactly 2 minutes after 9 o'clock live on Sompa 93.1 FM. On behalf of my executive producers, this is how we choose to end the program. That may the good Lord continue to bless our homeland Ghana and make our lovely country great and strong. In case Sebia who be now per se yete ho asem ne di ho komo a, this is the number 0242 05 6978 0242 05 6978. Yamampaye na yanko. Father in heaven, we are in Zion, thy kingdom come and do on the path of righteousness. The sick nourished, aged, protected, infant cared for, teaches loyalty as it is in Zion. Deliver us from the hands of an enemy. When our enemy has power, decay in the belly of the beast and the middle of the ocean, bless us, sanctify us, and let your loving face shine upon we Africans. Sompa and Nana Kesse. Sompa 93.1. Father in heaven, we are in Zion, thy kingdom come and do on the path of righteousness. The sick nourished, aged, protected, infant cared for, teaches loyalty as it is in Zion. Deliver us from the hands of an enemy. When our enemy has power, decay in the belly of the beast and the middle of the ocean, bless us, sanctify us, and let your loving face shine upon we Africans. Sompa and Nana Kesse. Father.